Warrior Prophet TV, ɛhɔ na yɛka sunsum mu nsɛm, yɛka deɛ ahinta a womfaa w'ani nhuiɛ, deɛ efie abayifoɔ de asie woɔ, deɛ yɛde ahinta woɔ no, Nyame da no adi de kyerɛ wo. Mepakyɛw Warrior Prophet TV, sɛ worepɛ ahwɛ a, ɛneɛ na ɛyɛ YouTube. Mesrɛ wo, kɔhwɛ, na deɛ Nyame nam so de bɛyɛ w'abrabɔ no, wo ho bɛdwiri wo. Nyame nyɛ wo kɛseɛ na ɔnte n'anim mfa nkyerɛ wo. Ɔba pa Christine. Mananwene do sɛ Nyame bɛyɛ me sei a, mananwene do sɛ. How yɛmɔmɔdwo good evening ɛnɛ ɛyɛ wet Friday baabiara fɔ ekurom ha baabiara fɔ ɛhwɛfo afɔ no ho na nkɔfɔ ho maame paapa yɛn ni yɛn ho nim mema wakɔ abama wadwo ɛba Ahaban mu tumi dwumadie so, me Erabna Nyarko a na medi mo kyea me. Ɛnɛ da yi, wobɛsua adeɛ. Daa wosua, but ɛnɛ da deɛ ɛbɛkyɛn daa. Ba yɛ adeɛ bi ma me. Waba so no, share link no ma me. Share na obi so nka bi. Don't be selfish. Share, wo deɛ share saa ma obi so nyɛ dɛn? Ɛnsa nka bi. Waba so so a, Nyame nhyira sɛ waba so. Frɛ obi na ɔmfrɛ obi. Sɛ ahaban mu tumi dwumadie no, yɛde ahyehyɛ so. Ɛnɛ wet Friday hmm sɛnɛ baabi afɔ yi wo deɛ tap kutwuu bra online wa wo ni baabi akɔ nkɔ baabi a data na ɛmfa nkɔhwɛ biribi biara just come to Warrior Prophet TV wohwɛ me ɛwɔ YouTube so a mesrɛ bɔ mmɔden na subscribe to the channel sɛsi a subscribe red button mia so na afei yɛde biribi ato so ayɛ dɛn na wahu no Ɛnnɛ, asɛm baako pɛ na mereka akyerɛ wo, Onyame bɛyɛ asan ayɛ biom. Deɛ ɔyɛɛ bi nnaano no, ɔbɛtumi asan ayɛ biom. Ɛnaano da no, Diana Hamilton se, Awurade, yɛ w'adeɛ no biom. Na ɛsɛ Nyame, wayɛ bi da, nti ɔbɛtumi asan ayɛ biom. Ɛmma w'aba mu mmu ansa. Onyame bɛsan ayɛ ayɛ no biom. Yɛkasa wɔ no, yɛbɛtwa yɛn ho aba. Meretwa me ho saa na wohu sɛ merema wo akonya ama wode ayɛ dɛn? Wode ahyɛ. But ansa mɛkɔ no, mebɔ mpamoakyɛw. Woyɛ wedding? Wopɛ quality shoes? Nkɔ baabiara. Go to Billionaires Avenue. Ɛna meka kyerɛ wo. Ɛhɔ, Italian shoes. Shoes apapa paa. Designer ones. Wankasa wobɛyada feeling. Ɛwɔ Billionaires Avenue. Wɔn ahyɛ wɔn estate. Mango ase. Kyerɛ sɛ wɔn yɛ adjacent washing bay no. Wokɔ hɔ a, mpaboa biara a wopɛ. Ne bo so yɛ ɛhɔ na kurom asikafoɔ nyinaa di dwa. Ɛhɔ na sikafoɔ nyinaa tɔ wɔn mpaboa. Na mekyerɛ mpaboa na mehyɛ baa ha wo yam koraa bɛhye wo. So go to Billionaires Avenue. Wobɛtumi afrɛ wɔn wɔ 024 220 5146. 024 220 5146. Billionaires Avenue. Ɛhɔ na mpaboa papa yɛ dɛn ɛwɔ. Yɛtwa yɛn ho aba sɛsi a na yɛba a yɛbɛtoa so. Warrior Prophet TV, ɛhɔ na yɛka sunsum mu nsɛm, yɛka deɛ ahinta a womfaa w'ani nhuiɛ, deɛ efie abayifoɔ de asie woɔ, deɛ yɛde ahinta woɔ no, Nyame da no adi de kyerɛ wo. Mepakyɛw Warrior Prophet TV, sɛ worepɛ ahwɛ a, ɛneɛ na ɛyɛ YouTube. Mesrɛ wo, kɔhwɛ, na deɛ Nyame nam so de bɛyɛ w'abrabɔ no, wo ho bɛdwiri wo. Nyame nyɛ wo kɛseɛ na ɔnte n'anim mfa nkyerɛ wo. Ɔba pa Christine. Mananwene do sɛ Nyame bɛyɛ me sei a, Mananwene do sɛ Nyame bɛtumi ayɛ. Ɔdɔfoɔ Minister Sam Young baako pɛ nie, mekamfo The Warrior Prophet TV de ama wo ɛwɔ YouTube channel pɛ so. Ɛhɔ ne yɛsua sunsum mu nsɛm, ɛdɔ sukɔ wɔ sunsum mu, ɛsan nso ma sunsum mu akwankyerɛ. The Warrior Prophet TV, ɛhɔ yɛ di mawu, ɛhɔ yɛ di maya. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhwɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa na woatumi ako sunsum mu ntɔkwa yie paa. Bye! Ɔsomfo me din de Kwaku Manu meka kyerɛ wo sɛ woyɛ Royal Prophet TV ano ɔden Santoria Santaya ɛba sunsum sɛm deɛ ɛhɔ ara na wɔka no I'm love you I kiss you woyɛ me toast thank you for the portion. Yo abusua me din de Warrior Prophet Gideon Ofori Asiedu. Ɔdɔ hwɛ me ɛwɔ Warrior Prophet TV ɛwɔ YouTube na ɛsubscribe na ɛhɔ na abɛhunu sunsum nsɛm a nafrɛ no aku ɛne akwankyerɛ broskotos ɛne abayifoɔ a wɔn redwane. Ayɛ ahwɛ me the warrior prophet a mete pɔnkɔ fitaa so. Ɛduru awia sei a, maame, ayɛ ahwɛ me, wate? Frɛ wo nua na wo nua mfrɛ obi sɛ the warrior prophet wapue wɔ Taifa Burkina. Ɔberempɔn no ankasa, deɛ ɔte pɔnkɔ so a wɔreba no, afei ne wɔreba, enti montwɛn me. Yehowa nhyira wo. Stay blessed. Yɛma w'akwaaba biom ɛba dwumadie yi so. M'akokora te n'akonnwa mu. Oluma agye n'akonnwa. Ɔ ɔbɛbɛ aba nsɛm mu. Ɛno a waa w'ani tua. Egya a na ɛda studio ha no, na fire service koraa ntumi nnum no nti ɛnnɛ, yɛa yɛafrɛ fire service wɔn bɛgyina akyire hɔ na ɛnnɛ yɛbɛka nsɛm akɛseɛ. Papa, akwaaba. Megye wo so ɔbaa hema. Bebree. Sɛnea daa yɛyɛ no no, mpakyɛw fa yɛkɔ Nyame anim. Mede mo ne w'atiefoɔ rekɔ, yɛreforo akɔ ɔdom ahengua no anim. Ao totorobɔnsu Nyankopɔn abɔ wo nsuo no awia, basa yi adom Nyame, mpaebɔ no sɛ nnɛ da yɛahyia wo din mu, yɛretwɛn wo agye wo tumi. Mpaebɔ no sɛ dom yɛatiefoɔ, gya wɔn hyɛ wo nsa, srɛ yiedie, nkwa tenten, sika da, wopɛ nya no akwan so deɛ mede ma obi biara. Srɛ obi biara nnɛ nwumerɛ yi, na obi biara nyɛ nhyira. Ɛnnɛ fie da kronkron yi, Ma yiedie ne nkɔsoɔ mu mfa yɛn so wɔ wo din mu nti, amen. Amen amen mesrɛ wo wohwɛ yɛ a na wabɔ mmɔden a atwerɛ amen connect to the prayer na ɛmmoa wo bebree woba so so ampakyɛw na wahyɛ ama yɛ papa ɛnɛ yɛbɛbɔ nkɔmmɔ Sa. ɛnora deɛ mɛsen aka bio ɛnora nyame nhyira wo Nyame nso nhyira wo the eh, atiefoɔ so. papa motivation a ɔde maa yɛ words of encouragement affirmation kyerɛ sɛ Obi a otie yɛ biara yɛ biribi ma n'abrabɔ. Nyame nhyira wo bebree. Ɛno kyerɛ sɛ dwumadie yi deɛ Nyame nam so ɛkasa kyerɛ ne mma. Papa ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛkafa yɛkasa fa bɛyie ho. Broni frɛ no witchcraft. Witchcraft no kyerɛ sɛ ɛyɛ craft. Yɛ deɛ deɛ yɛte na yɛreka. Papa mpakyɛ bɛyie yɛ dɛn? Bɛyie yɛ honhom. Sɛdeɛ bosom yɛ honhom no, sɛdeɛ yɛwɔ Holy Ghost no, saa nso na yɛwɔ Black Ghost. Bɛyie tumi no, ɔyɛ honhom. Na honhom a wɔde bɛyie baeɛ yɛfrɛ no Lilith. Honhom bi na ɛde baeɛ. Mm. Ɔno yɛfrɛ no ɔbaa bonsam. Na mm. ɔwɔ soro. Ah, ɔyɛ bɔfoɔ. Ɔyɛ bɔfoɔ. Oh, okay. Na ɔwɔ soro. Na na ɔyɛ niberefoɔ baa. Mm. Nti no ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi muu ne so. Ɛyɛ ɔsra ɔsra no. Ɔsrane no. Okay. Ɔpɛ sɛ ɔno no di ne so. Nti no ɛberɛ a ɛko baa ɛsoro no, ɔhu sɛ Bible sɛ abɔfoɔ no mu bi mu kyɛɛeɛ. Yes. Na Lilith ka abɔnsamfoɔ no ho. Oh, okay. Nti Lilith no bɛkyerɛɛ nnipa sɛdeɛ ɛyɛ bɛyie. Papa na ɔsɛ ɔyɛ nibrɛfoɔ. Hmm. Ti na bɛyifoɔ bi ani abere ade. Ɔbɛyifoɔ bi ani bere ade. Ɛn na me madwene kɔsi so. Ɔbɛyifoɔ bi a woyɛ ne papa ɔbɛsɔre atia wo. Bɛyifoɔ bi a yɛnyɛ ne papa. Woyɛ ne papa ɛne bɛyie wɔ hɔ yi ɛnim wɔ mani. Mm. Sɛ woyɛ ne ba o, sɛ woyɛ ne nua o, ɔka sɛ ɔbɛyɛ wɔ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyɛ o. Bɛyie nim wɔ mani. Daa ne bɛyie tumi yɛ dɛn ɛteɛ. Ɛ wo maame nya bɛyi a wɔde bɛhwɛ wo. Wo papa nya bɛyi a wɔde bɛhwɛ wo. Ɛne bɛyie no yɛwɔ categories mmiɛnsa. Ɛ yɛbɛba hɔ paa. Yɛwɔ bɛyi kɔkɔɔ ne ɔbɛyi fitaa. Okay. Nti Lilith no ɔno ne de bɛ ɔbɛkyerɛ nipa sɛdeɛ yɛyerɛ. Mm. Nti ɔno na ɔbaa abɔnsam sukusa na manya mm. bɔtɔ bɔne no ɔne ne Lilith. Ɔyɛ originator, ɛmfa sɛ ɔyɛ founder. Yes, of bɛyi. Nti abɛyifoɔ nya report ma no. Yes. Wow. Lilith no ɔyɛ very powerful. Ɔyɛ ɔbaa bɔnsam. Mm. Ɛna ɔno no saa honhom no ɔwo a ɔwo yɛ no waku ne ba we. Hey. Mm, Lilith no saa na ɔteɛ. Nti oni ba. Oni ba. Ɛno nti ne bɛyie no ɛnni abadaeɛ no because honhom no ɔde bɛyie no baeɛ no. Wɔno no wɔni abadaeɛ ɔno ɔwe ne mma. Mm. Nti ɔno no ɔni abadaeɛ. Nti Lilith no ɔno ne ɛde bɛyie yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Ɔno ne bɛkyerɛ nipa. Style ɛna ɔno nso ne kyerɛ mmaa style wɔn nwiawia sika. Wɔn ndaadaa mmarima. Lilith no kyerɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa. Ɔno ɔsɛ ɔsan yɛ scammer. Mm. Ɔyɛ very strong demon. Cash. Ɔyɛ very very strong demon. Nti ɔbaa bi a oyi so Lilith no ɔde ne n'asɛm ba wo so. na wansɔre a ɔbɛ defeat wo. Ebinom use no. Mm. Ebinom use no. Bebree use no. Wokɔ internet ne so a, bɛhu mmaa binom bebree use Lilith. A wɔn bɔ ne din sɛ me use Lilith. Wɔn ne din. Mm. Wɔde biribi foforɔ no bɛhyɛ wo. Ah. So ti aseɛ. Ebinom bebree use other spirit na ɔde biribi foforɔ ayɛ dɛn. Eh, din foforɔ ato so. Oh, okay. Saa na teɛ. Oh, okay. Mepakyɛw wo ba so na wɔ question bi a na wabisa na yɛakɔ yɛn anim. Papa bɛyie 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 wo se bɛyie ni abadayɛ. Mm. Ba yɛ sua no yɛte sɛ obi se me me bɛyie mede bɔ me mma ho ban. Ɔboa wɔde wɔ ne bɛyie na ɔde bɔ ne ho ne mma no ho ban no wɔde agyegye amanfoɔ animonyam na ɔde ama ne mma nti ɔmpɛ sɛ obi ba abɛgye ne ba no animonyam. Sɛ na sɛ bɛyie papa no no. Oh, ɛno ne yɛ bɛyi papa no sɛ wakɔgye obi animonyam de ama wo ba. Sɛ nyɛ papa o. Wɔmfa nku wo ba nko adeɛ ɛneɛ. Wɔn sɛ bɛyie no bi wɔ ɔno no ɔnsɛe ne ba but ɔbɛsɛe obi deɛ. Bɛyie no bi wɔ no ma ɔnsɛe ne deɛ da. Ɛna ɔbɛyifoɔ bi a wɔkɔ a wɔnwe nam no bi no yɛ ɔnsɛe ne ba. Oh, okay, yɛ obi wɔn nwe. Wɔn nwe nam. Mm. Ebi ɔbɛyɛ nkwan na ma wo but ɛnam no wɔnwe. Ah, chef foɔ no. Ati way back 2012 mekyɛ maame bi bɛyie. Ɔsɔ no na ɔyɛ nkwan but wɔnwe bi. Ɔmpɛ ne ho asɛm. Mm. Nti no wowe nam no deɛ a ka ɛho sɛ wo ba no yɛbɛwe no because bɛyie no wokɔ no wokɔwe nam akɔwe obi nam adeɛ kye yɛbɛwe wo deɛ nti bɛyie tumi no deɛ ɛwɔ hɔ paa. Ɔmo de awe aweweɛ na ɛte hɔ. Ɛna efie biara bɛyie wɔ mu. Papa etumi si saa. Mm, efie biara bɛyie wɔ mu. Efie biara obi a ɔbɛka sɛ ne fie bɛyie no ɔboa. Efie biara bɛyie wɔ mu. Esikafoɔ fie nyinaa bi wɔ mu. Asikafoɔ fie nyinaa bɛyie wɔ mu. Menim maame sikani bi na ɔyɛ ɔbayifoɔ, ɔkɔtɔ ɔbɛyi no firi Nzemaa na ɔde ɔde bɛyɛɛ otoma ɔde bɛyɛɛ ntoosi nkwankyɛn ma ne nuanom nyinaa diiɛ na wɔn sɛɛ wɔn mma. Papa saa market no yɛ na ɛnokorɛ me yɛ yɛtete mu wɔ takoradi. Bɛyi yɛtɔ first ne yɛtɔ ɛnɛ na nyinaa wopɛ bɛyi ɔbɛnya bi atɔ. Yɛse saa metena takoradi mete saa. Ɛnɛ na nyinaa wopɛ bɛyi obi wɔ nom a ɔkɔtɔ bosom. Yes bɛyi ahyɛ mu. Ɛde ama no. Nti wɔn sɛ bɛyi ne bosom wɔn yɛ nneɛma baako. Wɔn ne yɛ sɛ. Yes. Nti na obi wɔ nom a wɔn a wɔn ani bere adeɛ kɔ pɛ nnuro agye no yɛbɛma wo bɛyie afei na ɔde abɛɛ sɔre tia nipa nti bɛyie deɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ honhom ɛbɛbɔ wura wo mm. bɛyie no ɛyɛ easy ɛsane te ɛsene coronavirus. Saa obetumi anya bɛyie no onim sɛ wanya bɛyie papa etumi sɛ meyɛ bɛyifoɔ yes wɔn ho sɛ sɛ yɛde ma wo nnɛ deɛ wonhu no bata ɛkyɛ kakra bi ho sɛ anadwo bi yɛbɛfa akɔsi baabi ma w'aduane di Daeɛ mu anasɛ mm. wobɛhu sɛ woasɔre ankasa. Obi a obi a yɛ bɛfo obi ahu. Yɛ ɔbɛyi kɔkɔɔ. Mhm. Ɛne ɔbɛyi fitaa. Okay. Ɔbɛyi fufuo, bɛyi tuntum, ɛne bɛyi kɔkɔɔ. Mmiɛnsa. Wɔn nyinaa deɛ ɔyɛ den no ɛyɛ bɛyi kɔkɔɔ. Nti na yɛ yɛ ma yɛ yɛ ma sɛ ɛnɛ na yɛde ama woyɛ fufuo. Mhm. Sɛ yɛ kɔma wo mogya nom pɛ woyɛ bɛyi tuntum. Stages. Saa. Bɛyi fufuofoɔ no wɔn nkɔ camp. Okay. Wɔn no ɔte wade a na wasɛe no. Bɛyi fufuofoɔ no ɔbɛtu a gye sɛ onipa a ɔde maa no ne bɛfa no. Ɔntumi ntu wɔn ne so. Ɔntumi ntu. Because yɛ initiate you, yɛ maa wo mogya nom yɛ. Etu yɛ de etu. Ah, mogya nka wano a, wonni tumi. Mogya nka wano a, bɛyi mu wokɔ bɛyi no wonum, wonum nipa mogya a, wonni tumi. Ade wɔ yɛ yɛ initiate you, yɛde mogya no ama wanom, ɛna wɔnya tumi, ɛna wɔtumi etu. Enti bayi fufuo ni no, wɔno no na deɛ ɔyɛ ne sɛ woka w'asɛm kyerɛ no na wasɛe no. Mm. Wo ne didi nkɔmmɔ na wasɛe no. Ɔntu so ɔsɛe adeɛ. Ɔntu so ɔsɛe adeɛ. Mm. Ɛno ne yɛ bayi fufuo no. Ɛne bayi tuntum no ɔbɛfa w'adeɛ na ɔde akɔhyɛ bɔɔla mu. Oh. Mm. Tuntumfoɔ no wɔn nom didi bɔɔla so. Wɔn yɛ bɔɔla so bɛyi. Mm. Ɛne kɔkɔɔfoɔ no wɔn no ɔno na ka sɛ nnɛ twɛn no wobɛhu no a ɔbɛma afea. Tycoonfoɔ no. Wɔn na wɔtwa nipa ti no. Mm. Kɔkɔɔfoɔ no wɔn na wɔyɛ den tu kɔ aburokyire no wɔn de borɔde nwura ne tu kɔ aburokyire. Wɔn de wɔn tumi kɔ aburokyire. Wɔn tumi kɔ aburokyire. Wɔn nfa American embassy. Dabi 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 no visa KLM. Hwim. Mm, na ɔkɔ ɔtena praeɛ so ɛna adeɛ a abayifo de tu yɛ praeɛ ne borɔde nwura. Adeɛ a abayifoɔ. Ɔba praeɛ deɛ ɔyɛ mɔɔbe praeɛ bi anaa. Praeɛ a yɛde pra no ɛna mm-hmm. abayifoɔ de kɔ camp. Ɛne sɛ wowɔ hwehwɛ yɛn da sɛ woyi praeɛ fi fie. Sɛ wokɔ ɔsɔfo bi hɔ na ɔsɔfo na ɔyɛ bayifoɔ a wɔtumi ma wo praeɛ na ɔde akɔ ne tete fie abayifoɔ. Mm. Ɔde praeɛ no hyɛ wo nsam. Kyekye. Connection. Ɔde akɔ ne tete fie bɛ. Adeɛ bi a wɔyɛ tumi twa kyerɛ no. Sɛ praeɛ no praeɛ yɛ adeɛ bi a sɛ ɛda fie a tam to dɛm. Ɛno nti ne nonsia bɔ a yɛmpra no. Mm. Because no, praeɛ wɔ hɔnom no, ɛbɔ nonsia, ɛdane biribi foforɔ, ɛdane tumi. Ɛbɔ six a, praeɛ dane. Tumi. Ɛno nti no, obi bia saa praeɛ tia no. Short one yɛde twitwa adwaeɛ no. Wɔ me so no, sɛ meba wo fie ne sɛ praeɛ da hɔ na mepɛ fie hɔ information a, mede me nan kaeɛ na praeɛ no bɛfa ma me efie hɔ information nyinaa. Ɔyɛ informant. Yes. So owura wo dɛn? Owura w'adwareɛ. Onim wo biribia. Adɛn nti na abayifoɔ kɔhyia bɔɔla so? Yɛka sumina. Ade yɛ asuma. W'ataadeɛ kɔ bɔɔla so. Yes. Wo drɔs kɔ bɔɔla so. Yes. W'ano aduane kɔ bɔɔla so. Wo dan mu nwura kɔ bɔɔla so. Nti ɔka sɛ ɔbɛsɔre atia wo a, wɔkɔ bɔɔla no a, bɔɔla yɛ adeɛ bi a abayifoɔ mu nkɔhyia so kɛkɛ o. Wɔn kɔhyia so hwɛ w'abrabɔ, monitor w'abrabɔ. Eyi w'ano aduane firi bɔɔla nim, eyi wo ntaadeɛ firi bɔɔla nim, wo weave-on nyɛ bɔɔla so ne kɔ. Ɛhɔ na ɛkɔ. Papa sɛ nti na yɛsɛ anadwo yɛn kɔ bɔɔla yɛn kɔto bɔɔla ngu no. Yes, nti ne bɔɔla deɛ eduru anadwo yɛ biribi foforɔ. Ɛno yɛsi sumina adeɛ a esuma. Nti no bɔɔla so deɛ ehɔ ne abayifoɔ mo pake wɔn nneɛma ɛno nti na aboa kɔkɔsakyi kɔkɔsakyi wɔn yɛ abosom ne bɛyie. Yes kɔkɔsakyi. Wɔn yɛ abosom. Ɛne hmm. bɛyie. Aboa kɔkɔsakyi no, ɔyɛ bosom ɛne bɛyie. Ɛno ti odidi sumina so. Hmm. Papa na waka asɛm o. Kɔkɔsakyi sɛ awo tu ne tuo no anhwɛ ni, awo tu ne tuo no agu ankasa ho koko so. Bɛda ne aba. Hmm. Ɔyɛ honhom. Ɔsɔ de ne kwaseɛ panyin nkyɛn no ti na odidi bɔɔla so. Kɔkɔsakyi ɛyɛ te gare abosom. Ɛno nti na wɔtumi kyere bɛyie. Ɛno nti na wɔtumi kyere bɛyie. Papa question bi madwene ho a nyɛ nnɛ. Mhm. Eh, Ghana eh, sene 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 movies movies yi. Sɛnea papa wakyerɛ bɛyie mhm. mu yi saa pɛpɛpɛ na wɔn yi ɛne ne saa no mhm. directors no bi yɛ abayifo na wɔn nim biribi na set up ne biribi a. Ebi wɔ hɔ nom ebi yɛ abayifo. So ɔte aseɛ? Ɛna ebi wɔ no ebi yɛ sunsumfoɔ. Okay. Nti sɛ mete hɔ yi a meyɛ sunsum ni. Menim sɛdeɛ ɛbɛyɛ, menim time wɔn tu, mhm, menim wɔn baabi wɔn nhyehyɛeɛ. hyia. Ɛna sɛ woyɛ normal person a, yɛ wobɛtumi atwa borɔde nwura. Borɔde nwura ne nkɔnimu no a ɛmmieeɛ no, wobɛtwa na ɔde aba fie. Wommie mu o, anadwo ne wabie mu. Wobie mu a, woahu sɛ nnipa yɛkyi ɛkwan da yɛkyi mhm. wɔn sɛ te sɛ borɔdeɛ ɛsɛ te sɛ borɔdeɛ line na ɛda mu no mm. na de asɛ wo mpa so na wode w'akyi no ato saa line no da so na ɛma w'ani ntom wobɛhu baabi ɛde wobɛpie ɛde wokɔ baabi abayifoɔ wɔ ah mɛkɔ na mama bio mu sɛ so wokɔ akɔhwɛ wowura sunsum akɔhwɛ deɛ wɔreyɛ wo mm. nti wobɛhu wo sɔfoɔ wobɛhu asɔreba Bɛhu maame, wobɛhu papa. Borɔdeɛ. Bɛhu namfofoɔ. Yes, borɔdeɛ. Ɔda so line no. Ɔda so. Nti obi a ɔyɛ bɛyifo wotwa borɔde nwura ama no da so pɔ aduru bɛkye no. Papa wokɔ a wobɛtumi aba deɛ. Wokɔ a wobɛtumi aba. Okay. Ɛnneɛ ɛnneɛ ah okay. Papa nti saa na eh, warrior prophet yɛ kasi yɛyɛ production eyi sini a. Mhm. Woyɛ sunsum mu nipa na wobɛtumi akyerɛ sɛ yɛnyɛ sei. Adeɛ a ɛwɔ hɔ nom sei. Ne yɛ set up. Ma set up. Ah, nti na ɛyɛ na directors ɛnyɛ bia na ɔmo yɛ abɛɛfo ebi mu yɛ sunsumfoɔ. Ɔmo yɛ sunsum nipa na ebi wɔ nom ɛyɛ adeɛ a obi ahunu aka kyerɛ sɛ director tí wɔn wɔn wɔn. Because kyewa sene no wohwɛ wo sɛ wei deɛ typical bɛyie sɛnea otu biribiara. Onipa a ɔdirect yɛ no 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 ɔkɔ sunsum sɔre nti ne wɔ nim. Ah saa sene no. Ee papa ne mu nsɛm nte da. Ɔkɔ sunsum sɔre na wɔ nim. Mm. Nti na ɛma no yɛ easy ma no. Yeah, ɛma no yɛ easy ma no. Nti onim sɛdeɛ ɛbɛyie ɛte. Ɛyɛ operate. Yeah, yeah, because onipa ɔdirect kyie wa no na ɔyɛ me ba. Oh, okay. Director na ɔyɛ me ba. Nti na onim sunsum nsɛm. Onim sunsum nsɛm. Nti na ɛnyɛ bɛyie bi na ɔwɔ. Yes, ɛne ɛkyi bɛyie wɔ afɛrɛ dɛm a ohunu bi. Nti ɔhwɛ ɔte wɔn kasa ne wɔn ohun sɛ bɛyie operate sɛ. Wɔn sɛ fɛs mekyiri bɛyie paa na nsɛn ne mɛgyan. Papa na adɛn? Wosɛn. Adɛn na wagyan? Na nsɛn mekɔ break wɔn sɛ bɛyie tuo no ayɛ ana egye mmerɛ no ade. Ɛnyɛ break and go. Mm, dabi bɛyie nye break and go. Ɛnɛ bɛkyerɛ style yɛ yɛtu bɛyie. Bɛyie nye break and go da. Ɛnyɛ pie. Ɔsɔfo bi ɔbɛyɛ pu matu magye wo no ɔboa. Yɛka sɛ obi yɛ bɛyifo ɛda ne yam. Mhm. Ɛyɛ honhom ɛti ne mu. Okay. Ɛno nti ne yɛse sɛ wonni adaagye a yɛntu bɛyie. Mm. Bɛyie ɛgye adaagyeɛ paa. Wobɛkyerɛ nipa no. Ɔbɛka ne n'abayisɛm bɔne a wadi nyinaa na ɔtwerɛ. Nti mewɔ me mewɔ abayifoɔ book wɔ hɔ. Yɛkyere wɔn a, wɔn nom nsɛm nyinaa yɛtwerɛ. Ɛne bayie no sɛ yɛkye wo sɛ woyɛ bayifoɔ a, yɛkɔtu bayie no physical. Gani gani. Gani gani. Yɛtu bayie no physical. Ɛma wohunu sɛ bayie no yɛtu. Nti yɛmfa yɛn nsa nto nipa so sɛ matu bayie. No. Wɔn kɔ a wɔn san ba. Ɛsɛ wotu adeɛ no. Ɛyɛ honhom. Ɛsɛ wotu firi ne mu. Wɔbɛtumi atu obi bɛyɛ na wasan akɔfa bio. Yes. Ɔpɛ. Mm. Nti ne me no sɛ metu bɛyie a metu bɛyie ne ma wo a ɛbɛyɛ den so bɛtumi asan akɔfa. Because mefira w'ani na masi w'aso. Ɔkɔyɛ. Nti wonte abayifoɔ kasa ɛna wonhunu wɔn. Yɛwɔ ahaban bi yɛfrɛ no buakuru. Okay. Ɛno no yɛde sɔ abayifoɔ n'ani. Onipa biara spirit ba bɛwura mu odi kan fa wo tiri mu. Mm. Onipa biara spirit ba bɛwura mu a odi kan fa wo tiri mu. Nti buakuru no wopo saa na wakyi bi de agu n'apampam anaa nyenya na watete de ahyɛ n'asom. Nti adeɛ bi a ɛnam nyaa ɛrekasa kyerɛ nyɛ adeɛ a wobɛtie da. Nti nyenya no ɔsɛ ɔnam nyaa. Nti adeɛ bi a ɛnam nyaa ɛrekasa kyerɛ nyɛ adeɛ bɛtie. Nti no sɛ yɛtu bɛyie no ma wa yɛhyɛ nnubena ma wo for 40 days so bɛdware anadwo biara. Mm. Nnubena ne kotokuro a yɛabɔ ano yɛabɔ akyiri abɔ ano na ɛda duro no a wodware no mu. Papa na ɛbɛyɛ tu ɛnyɛ agorɔ. Ɛnyɛ ɛno na mɛka kyerɛ sɛ nyɛ agorɔ. So yɛ teɛ. Ɛne metu wɔn bɛyie na wɔn ma me 50 Ghana nti ɛti mɛgya atu. Papa bɛyi ahyia bɛyi ohun sɛ wɔyɛ me nyɔnko bɛyifoɔ no. Yɛ a wɔn nim sɛdeɛ mi hunu so adom wɔ obi so a mi hunu no saa saa ne bɛyie so so hunu ne nyɔnko a ohunu sɛ ne nyɔnko yɛ bɛyifoɔ. Easy koraa. Ɛyɛ easy ɛkɔnɛte. Asɔre dan mu koraa. Nti no sɛ woyɛ odiyifoɔ na sunsum wɔ so a menim sɛ sunsum wɔ so sunsum ni so no yɛ aduru a menim sɛ yɛ aduru. Nti na ɛyɛ na w'ani abere wɔn so no. Nti na m'ani abere wɔn so no sɛ eduru mmerɛ bi a woyɛ ɔkɔmfoɔ na ɔka sɛ woyɛ kɔmfoɔ. Straight. Bosom na wakɔgye na ɔka sɛ bosom na wakɔgye ne yɛ hunu. Ɛmɛdaadaa nipa. Wode bɛdaadaa kra sɛ bi a yɛ bɔfoɔ yɛ sei no ɛyɛ a ne ɛyɛ m'akyi. Cause wowɔ sunsumani no nti wohu saa no a na ho yera wo. Ne yɛ me tan se na de no nipa yi wɔnka nokorɛ because no mahu sɛ me wɔnom no me sunsum akita me no wotwa ntora na wɔyɛ m'akyi. Na ɛhyɛ me sɛ mento mmra wo so. Saa me sunsum akita me. Onni akoma. Nti no no no. Ne bo fu ntɛmntɛm. Yes. Ei. Ɛna obi biara adom wɔ no so adom no yɛ so no ne koko yɛ den. Ne koko yɛ den. Woka na ɔmfa nkyɛ wo. Ti mi mi to osi ya no. Wo ka me a, wo boa. Sere ne nyinaa bɛyera. Daabi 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 daabi. Hey. Bɛyie bɛyie tumi ni deɛ wodi agorɔ ɛbɛsɛɛ wo. Mm. Yɛka bɛyie a ha obi yɛ bɛyifo wɔ abusua mu ano ahwɛ ne yie. Papa na wɔn se bɛyie yɛ the lowest rank koraa wokɔ spiritual realms. Ya ɔno no sunsum nyinaa no ne sua no so ne ne di nsɛmɔne. Oh, okay. Deɛ nti a wɔtumi di nsɛmɔne ne sɛ wɔn bɛyie no ɔkɔsama ne ho. Ɔkɔ bosom hɔ nom na wakɔ sama no, ɔkɔ nsuo hɔ na wakɔ sama no, ɔkɔ botan hɔ na wakɔ sama no. Ɔno no ɔde wo gyigya. Mm. Saa ne bɛyie teɛ. Ɔde wo gyigya gya honhom no sɛ ɔmo nsɛe wo. Bɛyie yɛ fo. Mm, nti bɛyie yɛ fɔkɛ. Nti yɛte bɛyie kwasi yɛ sua nyansa. Sɛ wansua nyansa a, wo mma na wawo wɔn no, wobɛwe wɔn nyinaa. Nti bɛyie wɔ hɔ yɛnim wɔn ani. Wo maame yɛ bɛyifo a, wɔwura honhom mu a no mercy. Bɛyie yɛfɛ no obey before complain. Complain yɛahyɛ wo sɛ kɔyɛ no cause yɛkɔ ayie bi. Ɛnɛ kɔsɛe obi ɔse yes. Yes amasa. Ɛnɛ kɔyi obi awodeɛ ɔse yes amasa. Nti bɛyie deɛ say yes ɛno na deɛ wɔ hɔ. Bɛyie deɛ bɛyie wɔ hɔ. Ɔsɔfo bi ɔbɛka se bɛyie ni hɔ no ɔno ne noa bayifoɔ ne nam no. Ah, ɔyɛ mm. chef. Ɔsɔfo bi ɔbɛka se bɛyie ni ɔno na ɔyɛ bayifo. Okay. Ɔsɔfo bi ɔbɛka se bɛyie tumi ni hɔ nom no ɔyɛ bayifo. Papa wo kan si so dua. Sɔfoɔ bi ɔbɛka sɛ bɛyie ni hɔ no. Ɔbɛka sɛ bɛyie ni hɔ nom. Ɔno a. Adura na adwa bayifoɔ ne nam no ɔkyɛ. Mm, ɔyɛ waiter. Ɔno ne kyɛ nam no. Okay. Ɔbɛkyerɛ ɔbɛdaadaa wo. Ɔbɛtwe wo adwene afiri so sɛ bɛyie bi yɛ nni hɔ. Sɛdeɛ wontumi nhwehwɛ bɛyie akyiri akwan. Yɛ sɛ wobɔ abrabɔ no nyɛ yie a, bisa wo nkyi. Ebia na efie bɛyie bi. Bɛyie nti no, ɛnɛ efie bi abɔ. Bɛyie nti no, hmm. ɛnɛ efie bi wɔ hɔ a wɔn ware a, wɔn bɛ wɔn ntumi ntena wareɛ no ase nyɛ dɛn ɛnkyɛ because of bɛyie. Bɛyie nti no, ɛnɛ efie mmarima adane akɔwensafoɔ. Bɛyie nti no, ɛnɛ fie bi adane nkuro bɛsie. Wɔn de tare a na ayɛ dɛn? Na awae. Bɛyie akɔtɔ yare ato obi so wɔ fie a. Ɛnyɛ ade papa. Nti bɛyie deɛ, bɛyie wɔ hɔ. Bible mu kura mpo ɔkyerɛ saa yɛ abayifoɔ mu tu. Papa menyɛ sure. Oh Bible wɔkyerɛ wokan Psalms a wɔkyerɛ sa yɛ abayifoɔ mu tu. Okay. Wahu sɛ eduru anadwo a Peace FM foɔ wɔn nka news. Dabi wɔn Eduru pɔn. anadwo a akokɔ wada wɔn mmɔn. Nti ka ehunu sɛ so obi wɔ fa borɔdeɛ bɛto me chalk a ɛbɛyɛ dɛn wahu sɛ 12 o'clock aba ma n'atu. So ɔtena ase ɔna. Deɛ wɔbɛhunu sɛ wɔn da because abayifoɔ wɔn wɔ dɔn wɔn dɔn nkraman ne nya ne abayifoɔ sɛ time aso. Aboa kraman. Aboa kraman. Nti wowɔ kraman, obi wɔ kraman wɔ fie a, wobɛhu sɛ kraman edu anadwo a wote ooo ooo sɔre no ɛbɛboro kraman no. Ah. Wɔma information sɛ toɔfo abɔ mo nsɔre nkɔ oo. Aboa kraman. Aboa kraman. Wawie. Nti Psalms e describe sɛdeɛ abayifoɔ yɛ dɛn. Etu. Mepa kyɛw kan ne yɛnkɔ. Psalm 59. Verse 6 no, ɔse, Na wɔsan ba anwummerɛ, na wɔpo sɛ akraman, Saa. na wɔdi kuro mu hɔ kyinhyia. Aha. Hwɛ, wɔde wɔn ano woro kasa. Wɔse wɔn de wɔn ano woro kasa. Wɔn sɛ duru anadwo na ɔkraman wɔn mpo wo wɔse wuu wuu. Na ebi agye wuu. Mɔmino yɛkɔ yɛ. A wɔn abayifoɔ no te sɛ yɛfrɛ yɛn. Nti no wɔte a na wɔasɔre na wɔafrafra ne nneɛma no. No nso osi hɔ ara. Bɛyɛ so wɔretu a te sɛ Lufthansa ɛretu. Ɔfa no kakra. Ɛdendɛn sɛdeɛ ɔbɛnya level. Ɔde Saa ne bɛyɛ ee. ɛteɛ. Kan ne yɛnkɔ. Ɔse, Hwɛ, wɔde wɔn ano horo kasa, nkrantɛ wɔ wɔn ano. Saa. Hwan na ɔteɛ? Na wo, Awurade, wosere wɔn, wodi amanaman nyinaa ho fɛw. Wɔse wɔde wɔn ano horo kasa, ne nkrantɛ wɔ wɔn ano. Enti ɔbayifoɔ bɔ wo dua a, wɔbɛ make sure sɛ ebia ne w'asɛm yɛ de o, but ɔbɛ make sure sɛ ɔde ne bɛyie bɛtae duabɔ no akyi ama duabɔ no anya wo. Nti sɛ duabɔ anni nnyinasoɔ na ɛnnyina no, abayifoɔ deɛ ɛnyɛ adwuma mma wɔn. Ɔbɛ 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 akɔgyina so. Ɛna abayifoɔ wɔn yɛ agyegyefoɔ, wɔhyɛ da bɛka wo. Ɔbɛgyegye wo. Wɔhyɛ da bɛgyegye wo. Pipe ano na ɔgyegye wo. Na wɔgyegye wo. Obi wɔ hɔ a ɔbayifoɔ wa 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 waboa tomatoes no, ɔno a wɔnto na ɔbɛkeka bom. Wɔhwɛ so bɛkasa Kasa kɛkɛ. Saa na dwamfoɔ no mesuro mu ɔmo o. Saa na bɛyie tumi yɛ dɛn ɛteɛ. Nti bɛyie deɛ bɛyie wɔ hɔ. Papa ɛno saa no sɛ mehu sɛ asomasi yɛ bɛyifoɔ me fie a sɛ me ku na ase atu ahye. Sɛ ɔno no wahu sɛ obi yɛ bɛyifoɔ ataake no sunsum mu. Me ku na nhye. Sɛ wote ase Ɔnfa nkɔ. Ataake ne bɛyie no. Wo ataake ne bɛyie ɛbɛka nipadua no. Job sɛ bɛka me honam ansa na akɔka me sunsum. Nti bɛyie no yɛ ataake physical yɛ ataake spiritual na pii. Basa mi papa mi kunu nfa nto hɔ nkɔ. Sɛ mehu sɛ woyɛ bɛyifoɔ a me me ataake wo physical me ataake wo spiritual wankasa na maka w'anim asɛm. Ɛnyɛ me na mɛfrɛ wo. Nti wo deɛ fa wo bɛyie bra asɔre. Ne yɛ oh wo deɛ yɛmmɔ sunsum nnwom kɛkɛ. Ɛbɛfa ne sɛ biribi no. Mese ɛbɛfa wo sɛ rapture. Wobɛhu sɛ yɛ tumi bi yɛ dɛn. Ɛwɔ baabi. Tumi bi. Ti me me dɛm ana abayifoɔ no ba wontumi ntena. You go. Holy Ghost temple ha no. You go. Mm. You go. Because adom no si mi so ma me nkyie bɛyi a makye bɛyi 500. Kai. Me nkyie bɛyi a makye bɛyi emu. Ɛna abayifoɔ headquarters. Emu mmerewa nade. Obi tumi ɛba so no akɔtam ne bɛyi aba ne ahyɛ no. Jesus. Maame bi te me dan hɔ yi a, ɔtam ne bɛyie baa mi ɛhyɛ no. Gya no dɔɔso ma no. Enti bɛyie deɛ. Yɛtumi de bɛyie gya. Yɛ yɛtumi de bɛyie gya. Carry on. Yes. Wɔn sɛ sɛ meyɛ bɛyifoɔ na meba bɛwu a, ebia me mma no, me mma no sɛ ebia me mma no wɔ aburokyire na wɔn amma ama me amfa bɛyie na anya bi. Na ebia me poma mede ahyɛ mu. Me mpaboa mede ahyɛ mu. Ebia me me bɔlese koraa mede ahyɛ mu. Nti no ebia afe duru ne yɛrekyɛ nneɛma no a, wo a wode wo nsa bɛsɔ ataadeɛ no mu ne bɛyie no awura wo. Wo a ebia poma no woretam ato hɔ ne bɛyie no awura wo. Saa ne bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ. Afe duru na yɛrekyɛ wo nneɛma no a. Afe duru na yɛrekyɛ nneɛma no a. Mepakyɛ wo hwɛ a na wode wo questions so ba. Sɛ wode wo nsa sɔ adeɛ no mu ne wo bia wo maame de bɛyie no hyia mu a, ɛwura wo. Nti no adeɛ a wo maame nsɛmɔne a wodi no, wo ba bɛtoa so. Carry on paa. Saa ne bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ. Ɛne obi ma wo bɛyie a, obi onipa foforɔ bɛtumi asan ama obi ma ka ho. Ah, papa woyɛ sure? Mm. Wotumi gyegye bobɔ so? Wotumi gyegye bobɔ so. Sɛ adom, te sɛ Metatron de me yɛ adwuma yi. Mhm. Others angels bɛka ho. Ɛhɛn yɛ adwuma kɔ. Saa na bɛyie. Saa na bɛyie teɛ. Nti sisi yɛ ano, ebi a woyɛ me woyɛ bɛyifoɔ obi bɛtumi me mɛtumi asan ama obi asan aka ho. Saa na bɛyie teɛ. Ɛno no saa na ɛso obiara ne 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 yɛ. Wotumi gye bɛyɛ 10. Ɛbɔ so. Ɛbɔ so. Wotumi gye 30, wotumi gye 40. Bɛyie nko ara. Mm. Ɛna ɛbɛyie nso no, baabi a wɔgye powers yɛ po ase. Wɔn ne Maame Ɔta na collaborate. Yes. Papa ɔyɛ ɔbaa nti anaa? Ɔsɛn. Ɛyɛ Lilith na ɔno nso yɛ ɔbaa nti anaa? Lilith na ɔconnect to Maame Ɔta. Ɛka ɔbaa abɔnsam na Lilith na ɔconnect to Maame Ɔta. Nti ɔbayifoɔ bi a waben no owura po ase. Papa wobɛtumi ade describe Lilith no sɛnea ɔte akyerɛ yɛ? Lilith no ɔyɛ ɔbaa kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ n'ano yɛ kɔɔ na ne ti ɔwɔ tiri nwi paa saa Lilith no ɔte. Ne ho ɔfɛ. Ɔyɛ ɔbaa bi a ne ho ɔfɛ. Ɔyɛ deceptive. Yes. Saa na ɔte ɔyɛ ɔbaa bi a ne ho ɔfɛ. Tɔ ɔno ne kyerɛ mmaa. Ɔno Lilith no adeɛ a ɔyɛ no sɛ ɔkyerɛkyerɛ mmaa nneɛma bɔne so ɔmo nyɛ. Ɔno ne dwuma a ɔdi ano no. Ɛsɛ papa nti adɛn na bɛrima tumi yɛ bɛ bɛyɛ bonsam? Yeah, wahu sɛ obɛrima bi a wo sunsum yɛ den nti sɛ bɛrima yɛ bɛyie a ne tumi si ne bɛyie no mmaa bɛyɛ 30 bɛyie ne ɛde ama no nti mema bonsam no wɔn bɛyie ano ɔden wɔn na wɔn tu awia no Ɛno ne Psalm Psalm 91 kaeɛ no. Wɔsɛ nsan yadeɛ sɛ adeɛ awia ketee. Nti mema bonsam no ɔmo no ɔmo deɛ ne sɛ awia abɔ gyinagyinagyina no na wɔn abɔ nkɔte dɔn ne wɔnam owia mu kyɛ yareɛ. Oh! Oh! Ɔmo ne yɛfɛ wɔn bɛyima bonsam no. Bɛyima bonsam tukusa. Bɛma bonsam. Ɛna Lilith no ne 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 kunu yɛfɛ no Asasel. Asasel. Ɔno nso yɛ demon a wɔte nwura mu. Asasel ɛne Lilith. Obi ne ne kunu. Yeah, ɔno no Lilith no yɛ bɛyihima ɛna Asasel no nso yɛ bɛyima bonsam. Ɛna ɔte nwura mu. Ɛna ɔte nwura mu. Ɛno ti ne first no abayifoɔ mu kɔhyia wɔ nwura mu no. Ah. Na ɛnɛ deɛ sɛsi wɔn hyia wɔ WhatsApp so ɛne oh, Facebook. Oh, sɛsi adeɛ wobɛkɔ Facebook na yɛkyerɛ sɛ wopɛ bɛyi a frɛ number wei. Yes. Wopɛ bɛyi a frɛ Wopɛ sɛ wo join ne kuo wei a yes, frɛ number wei. Nti no Lilith no ɔno no ɔyɛ ɔbaa bonsam ɛna ɔne ne kunu bɛɛma bonsam. Nti bɛyie deɛ ɛna obi bɛtumi akyea wo obɛtumi ama wo bɛyie. Simple. Obi bɛtumi de tɔfe tɔfe ama wo ba na wama wo bɛyie. Obi bɛtumi abɛdware wo ba na wama wo ba ne bɛyie. Ɛna obi bɛtumi de bɛyie ahyɛ aduane mu ama wakɔtɔ aba ba abɛdi. Na wanya Ɔtɔn no. bɛyie. Yes. Nti bɛyie no saa ne n'ade ban a ɛyɛ dɛn ɛteɛ no no. Nti bɛyie deɛ wodi agorɔ ɔbɛma so ahwe fam. Papa yɛde ma me saa na mempa a sɛ mɛtumi atu anamɔ. Wahu sɛ yɛde yɛde bɛyie no mma wo na wo kra mpa ɛbɔ ɔyareɛ. Okay. Ɛna bɛyie biara yɛma yɛma no kwa. Bɛyie sɛ yɛma wo bɛyie ɛtumi ma wo ntorɔ nti mmerewa na wɔyɛ abɛyifo no wɔdi atorɔ ankasa. Wɔnka nokorɛ. Wɔkeka wɔn mma ti bom. Wo maame yɛ aberewa na ɔyɛ bayifuo a, adeɛ a ɛbɛhu sɛ ɔyɛ bayifuo no no no, wɔkeka nkwadaa no ti bom ɛnna ɔkɔka asɛm wɔ ha na adeɛ kyɛ ɔkɔka asɛm wɔ hanom. Okura poma de kɔdwɔkɔdwɔkɔdwɔ. Yes. Ɛna yɛtumi ma wobɛyɛ ne ama wɔ aka ho. Okay. Nti baa sibirafoɔ bebree bebree yɛ abayifo. Kyerɛ sɛ bayifo ɛnyɛ mmerewa nko ara. Daabi, nkwadaa nyinaa ɛyɛ hɛ. So tiɛ ti, ɛna yɛtumi ma bɛyɛ ne ama wɔ ɛtwerɛ. Jesus. Aka ho. Nti bɛyie no yɛma no kwa. Na yɛmfa sika ne adeɛ nka ho. Daabi. Anadwo deɛ ɔbɛnya sika. Awia deɛ ɔho bɛkyerɛw. Anadwo sika no mede yɛ dɛn? Wode bɛdi dwa bɛyie dwa. Bɛyie dwa nko ara. Ntumi fa mma fie mmɛdidi. Anika so na ɔsiri di. Saa 2 hours no na woyɛ ɔhemaa. Anika so na obiara mu woyɛ bɔɔla bɛt. Wobɛhunu ɔbɛyifoɔ ne ho sɛkɛtuu si kantamantufoos. Papa yɛ sɛ abɛyifoɔ ayɛ a wɔn ho nyɛ fɛ nokorɛ. Dabi ɔbɛyifoɔ biara ho nyɛ fɛ. Ɔbɛyifoɔ biara ma ne tiri ne ne mmatiri ho ayɛ sɛ Ghana map. Emu nkyekyɛmu bebree na so yɛ ketewaa bi. Ebia na kuro deda ne mmatiri. Ɔbɛyifoɔ biara ho nyɛ fɛ. Mpa deɛ fɛ. Ɔbɛyifoɔ biara mpa de pɛ. Ɔbɛyifoɔ biara so yɛ fi nka fi. Sɔfoɔ tumi yɛ bɛyie. Yɛ asɔfo tumi yɛ bɛyie. Ghana ha menim asɔfo bebree wɔn yɛ bɛyifoɔ. Na ɛnyɛ wɔn fɔtɔ wɔn kɔgye tumi na wɔn akɔgye bɛyie. Ah, yɛde ka ho ma wɔn. Wɔn kɔgye tumi na anyɛ yie na ama wɔn bɛyie. Tumi na mo asɔfo bebree mi nim a mi nim asɔfo bɛyɛ 10 a wɔn yɛ bɛyifo. Ɛno sɛ wɔn bɛtumi akyekyɛ bi ama members no. Ana wɔn bɛkyekyɛ bi ama wɔn. Ɛyi ɔbɛfɔ mi kuo bra bi na bɛyie kuo. Ee ɛna yɛte asɔre dɛm a mímí yɛ bɛyifo mi sɔfo yɛ bɛyifo ne yɛ si hɔ. Ɛno na ɔbɛyifo. Ne yɛ connect yɛde yɛ ni kasa. Dɛ bi a ɔbɛba sɔre. Ɔntum da. So ne yɛ dɛ. Yɛde dadesɛn si pulpit ne so noa nam ɔwe. Ti ɔbɛ ɔbɛyɛ dɛ agya yi. Ɔbɛba. Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Nam. Ti sɔfo tumi yɛ bɛyifoɔ. MP tumi yɛ bɛyifoɔ. President tumi yɛ bɛyifoɔ. Doctor tumi yɛ bayifoɔ. Police ni tumi yɛ Nursefoɔ deɛ bayifoɔ. bobroo. Nurse ni tumi yɛ bayifoɔ. Soja ni tumi yɛ bayifoɔ. Papa soja ni tumi yɛ bayifoɔ. Soja ni yɛ wɔ soja asogyafoɔ abayifoɔ wɔ hɔ. Ɛne abayibonsamfoɔ. Ɛne abayibonsamfoɔ wɔ hɔ nom. Hmm. Nti no obia MP koraa betumi ayɛ bayi bayie. Obiara mm, deaconess betumi ayɛ bayifoɔ. Obiara. Mekae way back 2012 mekyee maame bi bayie na ɔyɛ Pentecostfoɔ ayi na ɔne ne ma communion. Ɔbisa ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ne bayie na ɔde yɛ ade papa nti memfa mfiri ne so nkɔ. Ɛna meke ebi si ne bayie. Ɔka kyerɛ me sɛ ne bayie na ɔde yɛ ade papa memfa mfiri ne so nkɔ. Nti no bayie deɛ obi a ɔbɛka sɛ ɔde ne bayie yɛ ade papa ɔboa. Ɛna ɔsɔfo bi aka sɛ me deɛ meyɛ bayifoɔ me deɛ meyɛ bayifoɔ ɔyɛ bayifoɔ ampa. Ɔsɛ meka meka meka. Wakɔgye tumi ɛne ama ne ba yie. Ti meka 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 na yampa ɔyɛ. Yes. Na ɔbɛka sɛ me deɛ meyɛ abayifoɔ mi hu na deɛ ɔboa. Wakɔgye tumi ɛne ama ne ba yie. Ti wokɔ hɔ a wɔn mfiri abayifoɔ yɛ pɛ. Collaboration. Ebi anadwo a ɛna ba yie wɔ hɔ yi ɛte sɛ bosom. Sɛ bosom wɔ ofie no kɔ duru sɛ ɔbɛkɔ no ofie bosom na aba. Na wakyerɛ wo adeɛ sɛ kɔyɛ. Mm. Nti bosom wɔ ofie na wokɔ aduro so a, wobɛduru aduro wura no anim no, na ofie bosom na aba na wakyerɛ wo ade. They work together. Asuo tene kɔbɔ asuo mu. Asuo mu. Asuo tene kɔbɔ asuo mu ampa. Papa wobɛtumi ahyia akwadaa bi, young, ebi wɔ 5 years, 10 years, 15. Sɔfo bi kyɛ na ɔsɛ meyɛ bɛyi hemaa. Ɔyɛ dabɛn na ɔbɛtena akonnwa no so yɛ hemaa na obi dea. Wɔ panin bi akonnwa na yɛde ama no. Ah. Ɔpanin bi akonnwa na yɛde ama no. Ɔpanin bi akonnwa. Wɔn sɛ bɛyie wɔ hɔ paa. Mm. Me deɛ makye wɔn. Tu nim wɔn. Nti me nim bɛyie. Obi nti ɛmi ho sɛ obi ti social media sɛ bɛyie ni wa ne na onipa nankasa no na ɔnyɛ sunsum nipa. Ɔyɛ ordinary person. Yɛsɛ aboa bi nkaa wɔ daa. Ɛna wohunu ɔwɔ a wode wo nan prɛprɛ. Wode wo nan bɛprɛprɛ no. Ɛne ɛwɔ bɛyie a ɔyɛ kanka bi. Ɔno ne nan aduɔson nson, 77, ɛnan bu firi mu a, ɔntɔ apakye. Bɛyie kankabiri no, ɔno no ɔyɛ den. Ɛna ɔbayifoɔ biara wɔ aboa a wɔyusu no. Ɔbayifoɔ tumi yusu kankabi, mhm. ɔkraman, mhm. akura, mhm. apan, ɔprako. Nti obi biara wɔ sɔfo bi a wotu bɛyie a wamfa prako nan anka nneɛma no ho no, Bɛyie no wotu ɔbɛsan aba. Papa de ntia. Because bɛyie no honhom no yɛyi honhom hyɛ prɛko mu yɛde akɔ. Nti no sɛ woyɛ wei a wotu bɛyie a ɛɛ sɛ wode prɛko nan yɛ dɛn ɛka ho nneɛma no akadeɛ no. Yes n'akadeɛ no no wohu sɛ sunsum dwuma woyɛ a ɛgyina akadeɛ a wode bɛka ho ɛna adwuma no ayɛ yie. Woamfa akadeɛ ka ho anka ho a, ɛnyɛ adeɛ adwuma no bɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ adeɛ adwuma no bɛyɛ yie ampa, yɛbɛtwa yɛn ho akɔ aba. Yɛba a, yɛbɛbisa papa, ahaban a ebu a ɛnyɛ borɔde borɔde nwura no, ebu a koraa na wonnya bi, ba wopɛ sɛ wokye ne hyew. Ɛne ahaban a sɛ bɛyie bi koraa yɛ wo biribi a, wobɛtumi de asa hɔ. Ɛnkɔ baabi a, yɛretwa yɛn ho aba seesei Warrior Prophet TV, ɛhɔ na yɛka sunsum mu nsɛm, yɛka deɛ ahinta a womfaa w'ani nhuiɛ, deɛ efie abayifoɔ de asie woɔ, deɛ yɛde ahinta woɔ no, Nyame da no adi de kyerɛ wo. Mepakyɛw Warrior Prophet TV, sɛ worepɛ ahwɛ a, ɛneɛ na ɛyɛ YouTube. Mesrɛ wo, kɔhwɛ na deɛ Nyame nam so de bɛyɛ w'abrabɔ no, wo ho bɛdwiri wo. Nyame nyɛ wo kɛseɛ. Na ɔnte n'anim mfa nkyerɛ wo, Ɔbaapa Kristini. Ahaban na ɛnɛ hmm, abeefoɔ ho akyerɛ wɔn because ɛnɛ yɛbɛkyekyere wɔn nyinaa. Mudi yɛ nya, ɛma mo nha mo ho. Warrior prophet wɔ ha yi, yɛbɛte mo to saa. Papa yɛsan ma wakɔ aba biom. Mɛgye wo so. Papa mehu sɛ ahaban bi si. Hey, ahaban wei deɛ ɔsan si glass mu. Ɔnyɛ easy saa. Patro yɛ ahaban bɛ papa. Yɛfrɛ no ananse dɔkono. Hwan dɔkono? Ananse. Ne dɔkono ni. Ananse aduane odi. Yɛfrɛ no ananse dɔkono. Ne din no no. Nti na ɛyɛ ahaban bi a obi a n'adwene ewu, ne ti ewu. Wabɔn. Wabɔn, yɛfrɛ no ɔbɔndɛ. Bɔndɛ. Abayifo adane wo ti kuku a, ɛyɛ abayifo adeɛ a wɔyɛ no sɛ wɔtumi yi w'animuonyam na wɔadane wo ti kuku anaa bɔɔ. Esi so kwa. Esi so kwa. Wo ti konoo, adwene bi anim. Ɛyɛ adwene mu adwuma. Okay. Ɛna yɛsan de yɛ protection nso so. Papa wɔ efifiri wɔ nwura mu anaa fie? Efifiri wɔ e, ebi efifiri wɔ mɛkyerɛ ha yi nti mɛkyerɛ yi a mekotu yɛ mede bɛkyerɛ wɔn adeɛ nnɛ. Nti na ekita tumi, Ananse kita power dɔkono. ɛna etumi de yɛ protection a bɛyie ntumi nsɔre ntia. Ɛbɔ Sɛnea ho ban. ɛbɛyɛ atwa yɛn ho ahyia wɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho ban Wonya paa. wonya ahaban wei na wonya ɔkɔ kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ. Aboa kɔtɔkɔ n'akyi. Mhm. Kɔtɔkɔ na wɔtumi tu n'akyi sei na wato de awɔ wo nipa no a wɔbɛku no. Ɛnyɛ na ne borɔfo de porcupine no producer amboa me yes. Aboa kɔtɔkɔ n'akyi ɛno na yɛde dware ahaban wei. Ee, na de wokonya wɔ he? Ɛ wobɛnya. Woba me hɔ koraa mɛma wo bi. Okay, ɔmo ba aha. Yes, nti wonya kɔtɔkɔ na wɔn sɛ ahaban no wode wo nsa ka pɛ na awɔ wo. Nti adeɛ biara na ɛbɛba w'akwan mu no, sɛ obi ba bɛsuo mu pɛ wontumi nsuo mu. Obi suo mu wɔ sunsum biribi bɛwɔ no. Ɛne kɔtɔkɔ no, na wɔtumi wɔtumi kɔtɔkɔ kɛseɛ paa no. Ɔyɛ sɛ pɛ na ne ho asɔresɔre. Yes, na ɛtu te sɛ gyan nti wodeɛ bra. Wodi abra. Since. Sɛ abrabɔ no a yɛrebɔ no ɛsɛ so protect wo ho. Papa yɛ easy o. Ɛyɛ da bi a meka wohwɛ abusua a wofiri mu a na wahwɛ ho asɔre na wakɔ. Na wokɔ. Sɛ wabusua no abayifoɔ gu mu a na waba mea wo so adɔma no abɔ tumpan. Paa gu so. Sɛ abayifoɔ nim a na wokɔ ICGC. Ɛno no Christian brother. Christian It sister. has been why. It has been why. Ne kyɛ sɛ last week wa ama sɔre. Yɛafew no no. Ananse dɔkono. Yes. Papa first na yɛse bɛyie obi ne obi yɛ adeɛ a ɔse mɛkyerɛ ɔse me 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 nam yɛ nwono wowie mm. yɛwɔ ahaban bi yɛ obi tumi dwale a ne nam yɛ nwono yɛde yɛse bɔ so ɛmo. No yɛwɔ abayifoɔ ahaban a wɔn dware a wɔn nam yɛ nwono bɛyi ɔno so protect ne ho paa nti ɔbayifoɔ bi ɔpɛ nuro sɛm Bayifoɔ bi a wɔkyi abosom so because adwuma no a wɔyɛ no ɛyɛ owu adwuma nti ɛsɔ no ne bɔ ne ho ban ansa. Ɔbrɛ no atu ata. Ɔbrɛ no atu ata. Akokɔ ni dame. Yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa a bayifoɔ hia ansa na wɔatu. Da bia wɔn nkyɛn. Obi bia wotie mi abayifoɔ mema mo good evening awia yi anwummerɛ yi. Obi bia wotie mi ɔyɛ bayifoɔ ahaban a maka yi ɔse a papa yi abɔ m'asɛm so. Ɔbrɛ no atu ata, akɔmfɛm atikɔ ne dede nkunuma. Abayifoɔ ahaban kɛseɛ paa no, but wo dware a ɛbɔn wɔn. Adeɛ bi a bɛyie de yɛ ne ho no, anikan so no, ɛbɔn no. Adeɛ bi a bɛyie de yɛ ne ho no, anikan so no, ɔmpɛ. To no de bi yɛ ho pɛ. Yes. Nti sɛ yɛwɔ yɛwɔ ahaban yɛwɔ yɛwɔ adeɛ bi a yɛfrɛ no ɛtam ntoma kɔkɔɔ bi. Bie wardrobe no hwɛ sɛ bi da mu a. Ɛtam. Yɛwɔ ahaban a yɛpo sɛ de dware. Obi yɛ bayifoɔ wɔ abusua odware a na aduru akyere no. Wode nam fie hɔ a na aduru akye no. Wɔde ɔwɔ fie hɔ nom a wodware yɛ a na aduru akyere no. Yes. Ee papa wei nyɛ hanky. Wei yɛfrɛ no ɛtam. Ah, mahu bi wɔ baabi da. Tete mmiri no na yɛde mo tam. Nti no obi yɛ nturo ha. Baabi a mahu na mempɛ sɛ mɛka na mahu bi da. Abrafoɔ wokɔ ahemfie a abrafoɔ de mo tam. So deɛ ɛdeɛ ti wei no nyame adom a yɛbɛsi me hene yi me ba baako ɔno no ɔde bɛ mo tam. Me director. Saa. Ɔno no ɔde bɛ mo tam. Abrafoɔ de mo tam. Abayifoɔ wɔn adeɛ kita wɔn nie. Nti wode popo safra haban na wode dware a, obi yɛ bayifo wɔ fie na duru akyerɛ. Ekuro saa na powerful sa papa yɛtɔn wɔ dwam. Yɛtɔn wɔ dwam. Wɔn nim adeɛ a wɔn tɔn deɛ. Wɔn nim adeɛ a wɔn nim adeɛ deɛ obi obi a ɔyɛ panyin na ni efi onim. Mɛhu bi da o baabi a mɛhu na mempɛ sɛ mɛka mɛhu no bi da paa. Yes ɛyɛ very powerful paa saa ha adeɛ wei. Papa nti ewu nim na sa okotwa de pam o dress bi na okuro mu. Wɔyɛ nfa mpam ataadeɛ yɛnfa mpam ataadeɛ yɛ tam. Yɛmfa mpam ataadeɛ. Wɔn de hyɛ hɔ na wɔn abɔ. Mm, tete mmerɛ mu no wɔn guru dipo a adeɛ wei na wɔn de guru dipo. Wɔn de gu eh, mmaa dipo. Eti sunsum no yɛwɔ adeɛ a yɛde tam wei nso so yɛ dɛn? Ɛde yɛ. Ɛde kyere bɛyie tumi. Nya bɛyie akye no ampa. Nti wode ka ahaban bi ho. Na waposa na ade adware anadwo. Wobɛhu sɛ ɔda hɔ na ɔteam. Ɔda hɔ na ɔyɛ dɛn na ɔteam. Saa na ɛteɛ. Mrs. Lydia Manu se ahaban yi ɔpɛ bi. Ɛyɛ ananse dɔkono no. Ɔpɛ bi paa. Mpakyɛ wopɛ bi a screen no number no gu so. Cause wopɛ a ɔsɛ ɔsan bɛgye kɔtɔkɔ n'akyi no ka ho na ɛbɔ ano nti number no na egu screen no so bɔ mmɔden ara na frɛ Bankye ase ha yi ara na wobɛnya wo deɛ na bɛyie deɛ. Ɛna bɛyie sɛ bɛyie wɔ fie ɛyɛ ataa hye mɛfe ɛne ayi sɔɔfa. Mɛfe a ɛ abɛ. Wa. Wahu sɛ wobɛkye spirit bi a gye sɛ sɔɔfa ka ho. Sɔɔfa na yɛyayaya no. Yeah, ɛno nti na ɛberɛ a Nyame wɔresɛe Sodom and Gomorrah no na ahonhom wɔ Sodom and Gomorrah na abayifoɔ tumi wɔ hɔ. Nti wɔtɔɔ sɔɔfa fra egya no. Enti wobɛ wobɛtumi de sɔfa to gyem. Obi yɛ bayifuo a, wode sɔfa no to gyem anaasɛ wo area. Obi yɛ bayifuo wɔ area na wode sɔfa. Na yɛ meyɛ sɔfa oil. Baa meyɛ a na areafoɔ no keka mu ɛna magyaeɛ. Mm. Sɛ meyɛ oil na na ɔmo keka mu na ɔmo akɔfrɛ environmental ayifoɔ. Hey. Ayi. Hey. Sɔfa oil. Meyɛ sɔfa oil no wɔ area mu hanom a na ɔmo keka mu na ɔmo akɔfrɛ environmental agency foɔ sɛ ɔmo mmra mmɛkye me. Na wayɛ dɛn? Meyɛ oil. Nti papa ɔmo baayɛ na ɔmo hu sɛ yɛ oil no mema ɔmo bi kɔ sraeɛ. Fa ma ɔmo kɛkɛ. Papapapapa. Musakae. So wode ka ho a obi yɛ bayifoɔ na ohunu a na watwa hwɛ. Ee papa sɔfa no ɔde nsa. Pae yɛ very powerful sɔfa. Wo deɛ obi yɛ bayifoɔ a fa sɔfa gu gya mu na hwɛ sɛ obetumi atena fie hɔ. Ɛsɛ fie wura ntu akra mu na ɔhyɛ adeɛ mu. Obetu. Obetu. No ne ɛkyɛ ɛkyɛ sɛ power pass power. Papa anadwo anasɛ anɔpa? Anadwo. Deɛ gum no akɔda. Ayɛ ada bia meka wobɛ ataake bayifoɔ anadwo na yɛataake no. Awia no ɔte mɔkɔlɛ ɛtɔn abankye. Awia no ɔte dɔme dwam tɔn gyeene. Ɛne mpɔn mmerɛ fie bɛyie sɔre 11 o'clock 12 o'clock 1 o'clock 2 o'clock na ɔma apɔn. Ɔpɔn duty. Time a wobɛhyia no deɛ akye no no nti ɛsɛ wonya bɛyie akye no mm. Onyame bɔfoɔ yi wonya bɛyie akye no. Ntie deɛ obi ka na bɛyie ha yɛ. Ɛwɔ nyame bɔfoɔ wɔ saa moe. Ɛwɔ saa moe nyame bɔfoɔ wɔ saa moe. Kontonkori ɔda amansan kɔn mu abayifoɔ. Wodwane no nyame ɔyɛ kontonkori ɔda kɔn mu nti wodwane akɔ. Nyi baabi kɔ. Ɛ mo di yɛ dɛm. Nti no hwɛ bɛyɛ tumi gye w'awareɛ o bɛyɛ bɛtumi ayi w'animuonyam de akɔto bɔɔla mu ama w'abrabɔ ayɛ basaa. Wɔn mpɛ baabi anigye wɔ ho. Wo maame yɛ bayifuo a wɔma wo ntɔ wo da efie bi wɔ hɔ sɛ w'ase yɛ bayifuo a due. Asew asew red card. Ɔbɛma wo sanu adeɛ kyɛn abɛgye kɛde. Hwɛ bɛyɛ tumi wonhyia bi da. Sɛ obi tie bi no wahyia bi wɔ n'abusua mu ɔbɛhunu sɛ ah papa asɛm a wɔreka yi ɛyɛ asɛm nokorɛ bɛyɛ tumi hmm. so fiefoɔ yɛ abayifo a wote aburokyire ne woso Ghana must go wohu ano biribiara yɛ prɛkɛsɛ ade papa bi ani hɔ ebɛtumi ayɛ dɛn aba w'abrabɔ mɛ sɛ wote aburokyire ne woso Ghana must go ane bɛyie yɛ dɛn ɛteɛ eti bɛyie deɛ wonya na nyɛ gyaa no bɛyie wonya bɛyie a menyɛ gyaa no. Papa me me ne menyɛ physical eh, spiritual person me meyɛ physical person mhm. me ne obi ahyia paa mehwɛ nipa no ne yɛ ɔsɛ bɛyifoɔ mɛtumi abo no ateka. Dabi wontumi mo no nteka abo ne anɔpa a wɔba abɛbo wɔ anwummerɛ ba bɛtutu wo si atu agu nti bɛyie deɛ ataake no spiritual epie physical wɔn no wɔ ataake wɔn spiritual epie physical saa na teɛ mm. saa ne bɛyie ntɔkwa yɛ kɔ no. Wɔataake ne sunsum. Wonya no paa deɛ ɛde bi gu n'anim ana anapa na egu n'anim. Wosi wosi hɔ na ɔka n'anum asɛm. Wohwe n'asom adeɛ bɛkye na ɔnam hɔ na ɔsɛ maso yɛ meya. Yes, wosi hɔ na ɔka n'anum asɛm. I think sɛ last month ma na meda hɔ a mehu sɛ bayifoɔ bi ba me so. Mm. Ɔdadesɛn abutu ne ti. Mm. Fa dadeɛ bɔɔ dadesɛn no mu. Adeɛ kyeeɛ na onipa ko no ne ti aho a ɔda ɔda dɛm. Nti bɛyie de yɛ ataake wɔn. Spiritual. Spiritual na pie physical. Saa na yɛbɔ bɛyie. Nti bɛyie deɛ ɛwɔ hɔnom. Papa obi nneyɛɛ bɛtumi ama no ayɛ sɛ bayifoɔ so na ɔntu ɔnkɔ adidie. Na okita bayi fitaa. Ah. Bayi fitaa no wɔpɛ wɔpɛ nsɛm atie. Confusion. Confusion. Wɔkɔ ha ne wakɔka asɛm wɔ Ntɔkwa ha. ho hia. Wakɔ ha na wakɔka asɛm wɔ ha. Na wakɔ ha na wakɔka asɛm. Saa ne obi a wɔyɛ okita bɛyie tumi no, ɔno no n'ade ban ɛno no. Bayifoɔ bi apɛ hwa. Bayifoɔ bi apɛ aserɛ. Wɔsrɛ w'ataareɛ ɛde akɔsɛe wo. Na ɔsrɛ nkyene. Ɛna ɔbayifoɔ bi abɛkyɛ wo spray a ɔde frɛ ɔkra. Sɛ meyɛ bayifoɔ na metɔ spray bɛkyɛ wo a, mede wode gu wo ho a mede frɛ wo kra. Sɛ meyɛ bayifoɔ na metɔ watch de bɛkyɛ wo a, mede mɔneta w'abrabɔ. Ɔmɔneta wo. Ɔmɔneta w'abrabɔ. Ɔbayifoɔ tɔ chain na ɔde bɛhyɛ wo kɔn a, wamantam wo te sɛ kraman kɔkɔɔ. Ee! Aha ne bɛyie yɛ dɛn? Ɛteɛ. Ɛnna bɛyie dɔɔso. Emu nni yɛ. Mese wodi agorɔ bɛyie bɛtumi asɛe w'abrabɔ. Ɛnna abɛɛfo wɔn sɛ afuo paa. Farm. Papa de ntia. Edu anadwo na wɔn de akate akɔsi so. Bɛyie asɛe nneɛma bebree. Ɔmpɛ de papa. Wɔn wɔn ma de papa wɔn no bɛyie no wɔbaa sɛ wɔn no tie din no wɔsi bɛyie wabɛyie wabɛyie bɛsɛe wo yie. Nti ɛsɛ wo nso gyina yie na wɔn ani hunu sɛ yɛ tumi bi sene tumi bi. A na bɛyie tumi teɛ. Ɔpɛ sɛ meben me ho, dwale nnumera ne ahaban, mefa m'asɔre kɔ nni agorɔ. Mhm. Na bɛyie bi trae sɛ ɔbɛ atake me, ebu ɔmmɛn me. Mhm. Obi a ɔm bɛyie a ɔmmɛn obetumi abɛyɛ me, ɔnyɛ m'abusuani. Obetumi abɛyɛ wo. Menim no baabiara. Obetumi abɛyɛ wo. Me ne ne mmɔ ntɔn baako. Obetumi ayɛ wo. Mogya baako nnam yɛn mu. Obetumi ayɛ wo. Papa adɛn ntia? First no, na obi ɛbɛyɛ wo a bɛyi foforɔ bɛyɛ gye sɛ ɔkɔgye permission wɔ ofie but yes ɛnte saa bio nti wodi agorɔ hyia hɔ wɔ ma ne tumi yaw ofie bɛyie te hɔ na ɔhɔhoɔ ɛyɛ wo ɛna bɛyie tumi ware wo bɛyie yɛwɔ abayi abayifoɔ yɛwɔ abayifoɔ mo wɔ feelings ɔno ɔba ɔbɛ ɔde ne bɛyie ne ba abɛware wo Ɔno ɔno wɔn ne ɛde mask ɛhyehyɛhyehyɛ mmaa bebree anim. Wobɛhu ɔbaa kamakama no so awadeɛ deɛ awadeɛ ɔnya bi da. Ne tumi sunsum no yɛde ayewa butu n'anim. Hey! Ho ɔfɛ kwa. Yɛde ayewa Obi ehu. Yɛde ayewa butu w'anim. Saa na teɛ. Ama sɛ wase sɛ obi tɔ ahweneɛ ɔbaa ɛde bɛkyɛ wo a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ anasɛ ɛnyɛ? Ɔbaa tɔ ahweneɛ kyɛ wo na wonim ɔbaa no yie a ɛmfa nto w'asene. So wote aseɛ? Ɔbaa tɔ ahwene. Ahweneɛ yɛ adeɛ bi a yɛntɔ nkyɛ. Mm. Nneɛma bebree wɔ hɔnom ɛne ho kwan sɛ yɛyɛ. Ahweneɛ yɛ adeɛ bi a yɛne ho kwan sɛ yɛtɔ yɛ dɛn. Wotra no obi atɔ ahweneɛ ayɛ dɛn aba abɛkyɛw. Na ɔdane no wɔ wɔ de kɔto wɔ asene yɛn. Nti ahweneɛ mm. deɛ ɛne ho kwan sɛ ɔtɔ ahweneɛ yɛ dɛn ɛkyɛ. Papa sɛ Lilith na ɛde bɛyie baeɛ na ɔsɛe ɛma a, lesbianism firi ne hɔ anaa? Yes, ɛfiri ne hɔ. Wɔtweɛ wɔno no wɔno no ɔyɛ ɔbaa bonsam adeɛ a Lilith bɛtumi ayɛ no. Oyam bɛhyew. Hmm. Wɔno no pɛ sɛ ɔdi ɔsenane no so fɛ wiase nyinaa. Ɔno na ɔyɛ ɔbaa. A ɔnyɛ ɔna ɔbɔɔyɛ. Ɛno nti no woma ɔbaa power na wɔsɔre. Mm. Because of Lilith nti no ɔbaa kita power yɛ ahwɛ politifoɔ maa. Ɔmo nyanyanyanyanya ɔmo ntie wo mpo. Wobɛka w'anum nsɛm. Mese woma ɔbaa power kakraa bi a na Lilith de ne ho yɛ dɛn ɛbɛgyim because ɔno ne di mmaa nyinaa so. Nti mmaa ekita tumi. Ɔbaa kasɛm kyerɛ wo na wanhwɛ wo ho yie a hmm. adeɛ bɛyɛ. Adeɛ bɛyɛ wo. Lydia Manu se sɛ wonya saa gift wei nyinaa mhm. na sɛ woamfa anyɛ woanyusu a ebetumi anya nsunsuansoɔ bi wɔ wo so anaa? Wonya gift deɛ ɛbɛyie no. Ɛna mi gyabda saa. Ebi a Lydia Manu bɛyie no wonyaa ne sɛn bi wa ne wanya bɛyie no bi. So te aseɛ. Ɔka sɛ ebu a mhm. chain ne watch ne ade ade no. Sɛ woanyusu a ɛnyɛ wo hwee. Aha spray ne chain ne ade ade no. Baabi wɔ hɔ a ɔde bɛyie hyɛ mu a wosɔ mu a ɛbɛwura wo. Wosɔ mu kɛkɛ no. Ɛno bi wɔ na ɔde adwaman ahyɛ mu wosɔ mu a na awura wo. Mm. Tɔ bɛyifoɔ deɛ ɔbɛkyɛ wɔ adeɛ aregyɛte. Ta papa so obi bɛkyɛ wɔ adeɛ mehu sɛ asomasi yɛ bɛyifoɔ anaa bɛɛbo nsam. Ɛno nti obi bɛkyɛ wɔ adeɛ abɔ mpa yɛ ansa na ɔde ayɛ wo ho. Ɛno ti protect wo ho no. Sɛ wo protect wo ho deɛ a. Wosɔ mu anya wo. Ah. Ogyina w'anim a na ɔno atwa ahye. Saa. Ti bɔ wo ho ban protect wo ho dware nneɛma. Wɔbɛba ne nneɛma wɔ wo ho. Ti wɔnfa ma. Wodi agorɔ kɔ odu wɔ hɔ sɛ o na mebɛka asɛm bi na manya mmɛka. Mese wo deɛ tena hɔ na sɛ ɛmo men. Ɛmo no wonoa no bebree na watu kɔm beef agu so a ɛbɛmen wo paa. Aboa bi nkaa wɔ da a, na wohu ɔwɔ a na ɔde wo nan prɛprɛ no. Biribi wɔ baabi. Nti wɔ hɔ a na waprotɛte wo ho. Efie bi a nwusie firi mu no, fie hɔ bɛyie wɔ hɔ. Nti efie biara mu bɛyie wɔ hɔ. Woyɛ sɔfo woyɛ hwan o. Sɔfo fie kura bɛyie wɔ hɔ. Sɔfo maame bɛtumi ayɛ bɛyifoɔ. Ahan obɛtumi ayɛ bɛyifoɔ. Asafo maamefoɔ no bebree yɛ abayifoɔ. Sɔfo maame na ɔwoo sɔfo ne bɛɛ wiase no. Obɛtumi ayɛ bɛyifoɔ. Sɔfo yere bɛtumi ayɛ bɛyifoɔ. Sɔfo bi wɔ me me soro hanom. Sɛ ne maame ne maame yɛ bɛyifoɔ na wagu n'asɔre. Mekyi akwadaa bi akwadaa bi fi ne hɔ baa mekyee ne bɛyie. Saa na ɔne maame no yɛ kɔlabo. Oh, bɛyie mpa ade pa. Mm. Ɛbɛyie deɛ. Ɛno nti na ɔyɛ ɔsɔfo ɛsɛ ɔma w'ani da hɔ. Di kan dwa wɔ hwehwɛ wo fie. Ansa. Wɔn a wɔyɛ bɛyifoɔ no to boundary fa wɔn ho. Ansa ne nyame dwuma no watumi ayɛ ama no akɔ w'anim. Ɛsɛ ɔmɛsɔre atia wo. Papa tuntun ɔbɛyɛ wɔ fie. Yɛ bɛyie wɔ me fie paa. Mm, bɔn mu ntumi mmɛn o. Maburo sokoto wɔn. Wode aseɛ. Maburo sokoto. Wadɛnkyɛ wɔn. Nti wɔn ankasa no wɔn hu mi na wɔn dwane. Wɔn fɛm small boy danger. Wɔn hu mi na wɔn dwane. Fie bɛyɛ o mi fie mi fie bɛyɛ no wɔn mpa de pa o. Ade sɛ yɛn nko a yɛn sɛɛ no. Ɛna mi line ni bia. Wosi so a nsanom ɛne mmaa ɛne fie hɔ bɛyie no wɔn pɛ. Atenafoɔ bɛyie. Hɛn to maburo sokoto wɔn. Nti bɛyie deɛ obi a ɔbɛka sɛ bɛyie ni ne fie no ɔboa bɛyie wɔ hɔ. Papa mi mi sei no sɛ bɛyie wɔ fie ɔde nsanom adwamammɔ ɛɛ sugyadi ato hɔ na mehwɛ na mentumi ntu no aseɛ mɛtumi aba ma wɔayi me me ti afiri ase. Yes sɛ Abraham. Me ne me mma. Abraham Nyame yii Abraham ti firi abusua ɛnomeɛ no ase so wote aseɛ wɔyi Abraham ne n'asefoɔ baa ne papa no wɔanyi ne ti anyɛ dɛn. Ankyerɛ. Yes, nti no wobɛyɛ wɔ ofie a na apam bi wɔ ofie a mhm. wotumi bɛyi wo ne wo mma. Ɛti fi ase. Ɛfi aseɛ. Mo ma ka no deɛ ɔmbɛyɛ no ɔmo nyɛ. Yɛ sunsum dwuma. Wɔyi wo ne wo mma ti ayɛ dɛn afiri aseɛ. Ebi yɛ odwan, bi yɛ nantwie. Wobɛtumi akum nantwie. Wɔyi wo ne wo mma adane wo ne wo mma etiri afiri aseɛ. Na wɔafiri abusua kɔntɔnkye apam no mu. Mm, abusua nnome apam no. Mm. Na wafiri mu. Papa, adeɛ bi a wobɛtumi ayɛ wɔ wo dan mu a mhm. ɛbɛma bɛyie sɛ obi ɔkɔ ɔbɛɛfo ɔbɛsra wo mhm. anaasɛ biribi koraa owura mhm. ɔpɔ bɛyɛ powerless. Yes. Na hoɔden bi anyɛ adwuma bio. Yes. Prɛkɛsɛ. Okay. Praeɛ a yɛde pra. Okay. Ahyɛwefoɔ mako no. Mhm. Adede nkuruma. Mhm. Abayifoɔ suro sɛ nneɛma no paa. Sunsum asa. Mhm. Wode bɛtoto dan mu hɔ. Yes. Anaa wobɛposa na wode adware. Anaa wobɛkyi mu praeɛ na wode mako ahyɛ mfinimfini ne gyebidie na wode ato ɔkwan ano. Wokɔfa ɔbaa a ɔyɛ bayifoɔ dura dan mu a, ɔnworɔ ne drɔse koraa na wasɔre adwane. Mm. Nti bɛyie ɛkita tumi papapapapapa. Meda anadwo na bɛyie bɛsra me, ɔbɛfa mpoma mu na aba. Wɔn wɔn fa dan mu, wotu mu koraa ɔbɛba ɔba. Tɔ bɛyie yɛ dɛn pie wɔ dan mu. Sɛ ɔyɛ honhom. So te aseɛ sɛdeɛ abɔfoɔ kita angelical body no saa na ɛbɛyie. Wɔn yɛ ahonhom. Opie si mfi because mi si yɛ sɛ honhom bɛ dan mu wɔn fa four corners. Wɔn fa four corners. Nti hɔ na wɔn pie fi ba. Sɛ sɛ ogyina four corners no na ogyina yie. Ebia ne tumi. Biribi na wɔde bɛgu four corner hɔ. Ebia wɔn ho sɛ yɛwɔ back to sender salt. Okay. Nkyene no taame ewu wɔ mu, ahomakyɛm wɔ mu, ahomakasafo wɔ mu, adane adane wɔ mu. Mhm. Nti yɛfra nkyene no ma wo a, aburokyirefoɔ no ayɛ a meyɛ saa adeɛ no ma wɔn. Na ade agu wɔ four corners of your room. Deɛ ɔsɛ waben no. Ɔmpie mmra. Wɔmmra na yɛnhwɛ adeɛ. Back to sender salt. Mese deɛ ɔsɛ waben no, wɔmmra na yɛnhwɛ adeɛ. Nti sɛ obi rehwɛ yɛn na ɔpɛ saa back to sender salt yi bi de agu ne four corners sɛdeɛ ɛbɛyɛ honhom bi ntumi mpie because physically deɛ mɛtumi adwale ahaban but anadwo na mada no Wada no. wopie aba. Obi wɔ hɔnom a ɔda hɔ a ahonhom bɛtena ne nkyɛn bɛsɛɛ no. Obi kora na ɔba bɛda. Anadwo da su no ada ne abɛtam akɔsi bɔɔla so. Oh, ho, Adeɛ ho. bɛkyɛ ne ɛde waba. Wabrabɔ na ɛbɛkɔ Ade sɛn? papa biara ntumi nyɛ dɛn. Ɛmma Ɛmma wo w'akwan mu. nkyɛn. Nti abayifo dɔm sɛɛ nneɛma ɛyie. Hmm. Wohu na womfa saa nsusu no, na deɛ ɔde bɛyɛ w'abrabɔ no, agye nyame. Bɛyɛ deɛ ɛkita tumi, ɛkita authority, wodi agorɔ, wodɛɛdɛɛ no sɛ wontumi nyɛ ɔhwɛ, wobɛtumi ayɛ biribi. Sɛ ɔyɛ fitaa, sɛ ɔyɛ tuntum, sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ, bɛyɛ yɛ bɛyɛ. Fitaafoɔ no, wɔn yɛ gyimigyimifoɔ. Fitaafoɔ no, wɔn ntu, akɔkɔɔ ne tuntum no, wodi agorɔ, wɔn de wɔn akyi bɛka fam. Kɔkɔɔ ne tuntum no, wodi agorɔ, wɔn de wɔn akyi bɛka fam. Nti bɛyɛ deɛ. Ɛɛ so ɛna bɛyie so adeɛ a wɔkyiri yɛ ayi garlic ne shallot onions. Shallot onions. Wɔn suro. Wɔn wɔn suro papapapapapapa. Ɛna wɔn wɔ akyiwadeɛ bebree. Abayifo wɔn wɔ akyiwadeɛ o. Adeɛ a wɔn use no anikan so no wo use a ɛbɔn wɔn. Adeɛ biara spirit de yɛ ne ho no wɔn pɛ sɛ nikan so no obehunu bi wɔ wɔn nkyɛn. Agyadeɛ biara tumi bi anaa abosom tumi, nsuo tumi, adeɛ biara wɔde yɛ ne ho no, anikan so no wode bi yɛ ne ho ano ne no ayɛ pɛ nti ɔntumi nsɛe wo da. Saa na ɛteɛ. Mm, papa yɛbɛkɔ ne yɛbɛkɔ ma mebisa me question wei. Sisi ano, wakyɛ me hu sɛ kyɛ sɛ bɛyie no deɛ ɛtwa yɛn ho nyinaa hyia. Ɛtwa yɛn ho hyia, obi bɛtumi, mɛsɛ, ɛ, obi bɛtumi, bɛyie yɛ tɔpo no 3000. Ɔgye baako ɔgyegye aka ho a. Obi betumi agyegye aka ho a. Wogye dɛn wɔ wiase? Ɛna abayifoɔ mo yɛ hua. Abayifoɔ so mo pɛ mfiifii mu. Dabi ɔpɛ sɛ ohunu ofie asɛm. Dɛn na ɛkɔ so? Ɛno a mete sɛ na wo ne wo kunu ham. Biribi anaa? Obetie akɔ. Obetie no akɔ. So ɔno ana ɛyɛ wo. Nti ɔno bi sɛ ɔbɛn me hɔ paa na ɔyɛ me. Onim m'ase paa. Meyɛ yie a nka bi ka no. Na so ɔno ankasa na ɔsɔ. tia me. Hwɛ bɛyie bɛyie ni mo ɔmani o. Bɛyie wɔ hɔ yi. Ɛni wɔn mani. Wɔbɔ gyabidie ne anadwo ne saa no a, da wo maame anaa wo papa wo ba bi a wɔni mu no mercy. Ah, Bɛyi yɛ tumi yɛfɛ no no mercy. Ɔka sɛ ɔbɛsɛe wo maame ɔbɛsɛe wo. Ɔka sɛ ɔbɛgu w'anim ase ɔbɛgu w'anim ase. Obi wɔ hɔnom a ɔyɛ aban adwuma da ɔbɛgye ne pay da na ɔde ne nyinaa bɛboro na ɔde akyekyɛ ɛyɛ kwa. Oh, hwee nyɛ no ɔkɔtena ba ɔde ne nyinaa bɛkyɛ. Ɔda sɔre pɛ. Wɔtɔn ne dan mu nneɛma ɛyɛ kwa. Efie bɛyie na ayɛ ne saa na efie abesia etwa wa. Ne ya. Ɛyɛ a ne yɛ. Ne ya. Aboa bi ɛka wo a na wankasa wo. Ɛna gyegye si ne efira ntoma. Bɛyie kita tumi papapapa. Obi bi ɔbɛka kyerɛ sɛ bɛyie ni hɔ no waboa. Ɔyɛ ɔdaadaafoɔ. Ɛna ɛsɛ yɛ san ke so sɛ sɔfo bi ɔbɛka sɛ bɛyie ni wɔ bi ɔno ha. Ɔyɛ bɛyifoɔ ni bi. Joo. Go to asɔfo no bebree yɛ abayifoɔ o. Bebree yɛ abayifoɔ ɛna wahu sɛ wobɛkɔ obi hɔnom ɔsɛ mefrɛ honhom ama no abɛhyɛ obi mu. Ɛno ne bɛyie na wɔde yɛ saa adeɛ. Ɛbɛyie. Ɔkɔnɛte wo fie bɛyie na wɔde ayɛ saa adeɛ. Adɛn nti na wobɛkɔ ebi a me nkwadaa m'asɔfo nketewa na mafrɛ sɛ mefrɛ wo fie honhom abɛhyɛ ne mu. Abɛhyɛ ne mu. Ɛyɛ bɛ yie na wɔde yɛ saa ade no. Nti ɛsɛ wosɔfo ketewa no wɔ bi ɔyɛ bɛyifo. Ɛna ɔpanin no wɔ bi. Ɛna wɔn afrɛ bɛ yie na afɛ because wɔn yɛ. Nti ne ɛyɛ bɛ yie tumi. Ma Lydia se obi yɛ bɛyifo wɔ n'adwuma mu so nipa no de ɛnoa aduane ɔde garlic ka ho. Yes. Na meka kyerɛ sɛ adeɛ biara na wɔde yɛ ne ho no wode yɛ ne ho a ɛbɔn. Oh, okay. Nti abayifoɔ mo pɛ garlic paa. Ɔyɛ aduane na garlic nko ara. Mese abayifoɔ mo pɛ garlic paa nti ɔyɛ aduane a wɔde gu ma. So ɔde aseɛ. Mm. Nti no the moment a wɔsɔ de garlic ni bi dware no ɛbɔn. Mm. Nti adeɛ biara sɛ ebi a abayifoɔ ɛpɛ ahaban yi a meme te ahaban yi na mede dware a ɛbɔn meme. Nti bɛyie wɔ hɔ no adeɛ a wɔn de yɛ ne ho no ɛbɔn no. Mm. Yes. Obi bisa question bi ɔse mfasoɔ bɛ na ɛwɔ odi dua tumi. Odi aba. Odi aba. Ah, yes. Okay, neɛ. Wɔn sɛ odi aba no yɛde dware. Mhm. Odi aba kita tumi. Ɛna wodware odi aba ɛne nkwa nso de ho kɔka ɔbaa. Ɛda wobɛdware no. Yeah, obi bia wobɛdware odi aba a wɔde bɛfa ɔbaa no na asɔre atia wo. Ɛtumi si bɛyie kwan. Yes. Odi aba ɛtumi si aba abayifoɔ kwan. Okay. Ɛna odi aba no kita tumi. Ɛna odi aba wobu wo nsa ɛmfa nware. Ɛda wo dan mu na wo ne obi bɛda wɔ dan mu hɔ nom atam sie. Mm, ɔmpɛ fi. Ɔmpɛ fi. Ɛna odi aba yɛntwitwa no. Mm. Yes, yɛntwitwa. Mehu bi da mo. Ɛna so no, ɛkyerɛ abayifoɔ paa. Yɛ ayɛ taame ewu. Wote taame ewu na wowe a, wote taame ewu na wode wisa mmiɛnsa ka ho na wawe. Ɛma wo tɛkrɛma gya nti obi yɛ bayifoɔ no ne kasa na wanum asɛm na n'ani gye ɛkɔ ne so. Jesus. Ane taame ewu teɛ. Te taame ewu na wate wisa ka ho. Wisa ɛfam wisa mmiɛnsa na wawe ne tɛ. Wode ne ne ɔbayifoɔ no nkɔ kasa. Hwɛ sɛ obetumi ahwɛ w'anim a. Tumi. Ɛnyɛ ade obetumi ahwɛ w'anim. Ɛna ofiri aduro nwura ɛkyi abayifoɔ paa. Ofiri aduro nwura. Yee ɛkyi abayifoɔ papapapapa. Eti sɛ mekyi sɛ wɔn sɛ obi kyi bɛyie a bɛyie no yɛma waduro na wanom bɛyie no ɛyɛ sɛ bɛyie no pie firi wo mu. Mm. Ebi wɔ etumi fa wo soro ebi wɔ etumi fa w'ase epie. To ma wɔ nipa ko no ahaban na. Ɛsɛ sɛ wotena ne ho ara ɛtumi di bɛyɛ 4 hours. Ansa. Na yɛpie a, onipa no yɛ sɛ deɛ ɔbi wu na so ehu. Mm. Ane teɛ. Bɛyi ano ɔden. Nti ne bɛyie deɛ woretu a, yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde tu bɛyie. Nti bɛyie no, ɛnyɛ sɛ wotu yaa no. Pie na ɛkɔ. Daabi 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 ɛnyɛ saa. Gye kosua yɛ ano ayi na we wore a bɛyie no bɛba abɛsen. Ɛnyɛ ade ɛnyɛ ade a ɛbɛkɔ. Bɛyie deɛ ɛkita tumi. Yɛwɔ nneɛma bebree a yɛde tu bɛyie. Ɛna ebiara no bɛyie no yɛwɔ yɛwɔ realms to realms. Okay. Nti wohwɛ tumi no a wɔwɔ ataake na onimpa no ne bɛyie no ahoɔden Baabi no a, aduru. ɛno na ɛbɛkyerɛ wo akwankyerɛ a wo soso bɛtumi de ayɛ dɛ wode adefeat no. Nti wo nni ani saa na wɔ sɛ wo ba na papa kyerɛ wo sɛ asomasi a ɔreyɛ wo ne deɛ no ɛduru ha ne bɛyie no duru ha. Ɛna wɔn sɛ obi wɔ hɔ a wafa bayifoɔ nyɔnko, ɔbɛdaadaa ɔde nam ne nsa ne nam bɛdaadaa wo a na ɔde bi ahyɛ mu de ama wo. Abayifoɔ wɔn wɔn kyɛ adeɛ o, wɔn pa ade kyɛ paa sɛ ɔbɛtumi asɛe o. Da bi abɛkɔ ne hɔnom na wano anwa mo, aka banku sɛ o ɛmi nua ɛne ɛti bi ne diɛ. Mepatɔ kan proverbs ma me. Woyɛ ho a wonya bɛyie. Ti nkwada awofo na wɔn master ɛsrɛsrɛ adeɛ no. Akwadaa oh. kɔ sukuu a tɔtɔfɛ hyɛ ne baagi mu. Ɛsɛn. Mm, tɔfɛ na ɛsɛn, kalipo na ɛsɛn. Pɛpɛ nti no. Ɛnɛ kora deɛ wosɛ mo gya. Ɔba ne kɔgye bɛyie na woa na ɔde bɛsɛ ɔfa mɛsɛ mi woa na ɔde bɛsɛ. Schools bebree kora na wɔn agyae sɛ na obi de birthday adeɛ ba biscuit ne tɔfe ne akyɛn wɔn because mpɛn bi esi wɔ baabi wɔn de baa fie ebi mu anni adeɛ kyɛ na ɛni mpa nsa ɛna hyehyɛ wɔn mma no bɔtɔm mm. nti sɛ akora sukuu deɛ bɛɛ menim sɛ ebi mu da so yɛ deɛ a obi si me birthday na ɔde aba bɛyie na ɔbɛkyekyɛ. Bɛyie deɛ nyɛ o bɛyie deɛ wodi agorɔ bi bɛma bɛyie. Tɔ biscuit ne tɔfe hyɛ ɔba baage mu ne boɔ nyɛ den na bɛyie ayɛ fo mm. deɛ ɔba no nya bɛyie ɔde bɛyɛ wo no. Te sɛ woyɛ ayeforo a obiara na woware no mepatwo kɔte bankye nwura mhm. seven petals no na ɛfa hyɛ wo mpaboa mu. Heel na wohyɛ no. Yes. Ɛne wo boot na wohyɛ no. Adeɛ a abayifoɔ ani kyerɛ yɛ akwantuo. Aburokyerefoɔ mo tie mi awɔ hɔ a protect wo ho. Mm. Watu kwan a protect wo no fie bɛyie bɛsɔre atia wo. Wɔn ba easy. Ɛnfiri sɛ woafiri mu. Wɔn ani kyerɛ aburokyire kɔ school ɛne awareɛ. Saa nneɛma mmiɛnsa yi sɛ ebi da w'anim a sɔre wɔ mpaebɔ mu ne mm. protect wo ho because adeɛ a bɛyifo ani kyerɛ ano. Akwantuo school. Awareɛ ɛna akwantuo. Mm, mmiɛnsa yi. Wɔn ani kyerɛ. Kɔkɔ sɛ. Ɛyɛ wɔn ahyi na ɛyɛ wɔn tan. Na nansa yi ara ne biometric ba yɛ na bɛyifo no wɔn agya wɔn gyi mmienu. Biometric passport ba yɛ na na wɔn agya wɔn gyi mmienu wɔn nkwasi adeɛ no. First na ne biometric mmaeɛ no, wobɛduru airport w'anim adane chimpanzee. Oh, papa, ɛ eh, mɔbɔ o. Biometric yi deɛ ɛyɛ, digitization yɛ. Biometric yi baa yɛ yia na wɔn wɔn nkwasi adeɛ no. Wɔn agyagyae. O ti sɛ wɔn nya baabi nfa nfa bie. Because sɛ yɛabɔ nipa ne nsa no. Ɔde to so apɛ. Wode passport ne kyerɛ yɛ apɛ. Wɔn sɛ ɛnyɛ woa. Ɛnyɛ woa yɛ ma wɔn nkɔ. Biometric yi baa yɛ na wɔn agya wɔn nkwasi adwuma no. Nti no bɛyɛ deɛ wodi agorɔ nti kan yɛn kɔ ɔsɛ ɛma ɔbɛyifo adɔkɔdɔkɔ deɛ nyɛ wo dɛ. Proverbs 23 verse 6 ɔsi ne deɛ ɔwɔ ani bɔne aduane mhm. na mma wo kɔn nnɔ n'adɔkɔdɔkɔ adeɛ saa na sɛdeɛ ɔdwene wɔ ne mu no mhm. saa na ɔteɛ saa wɔsi wo sɛ didi na nom mhm. nanso n'akoma anni wo ho wɔsi didi akuya Ɔwo nua ma no aduane a na meyɛ jollof wonni. Wɔn nko ne me nko anaa. Yee o nipa nua. Bedi. Ɔbaa, ɔwoo me, bɛdidi ma me wate. Bɛgye wo ho. Wayi w'anim wɔ no ayɛ dɛn afiri wo ho. Obi wɔ aduane ehua ehua sɔpekɛda ehua. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔnoa aduane agye asrɛ compound house ɔkɔdidi wɔ ha na ɔkɔdidi wɔ ha na ɔgye amanfoɔ nnuane brɛ ne kunu ma ne di. Wo kunu ammɔ bra a, ɔbɛbisa wo. Efi n'abusua fie, efiri wo a. Ɔbaa kita tumi nti ɔbaa kita bɛyi a you have to be very very careful. Hweɛ, ɔbaa bi a bosome bi a ohunu mogya nim a adeɛ bi nti no, biribi mpira no. Papa mpakyɛw Florence Asamoah se membisa wo sɛ nkyene, ɛpo deɛ no, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Nkyene biara yɛ gya. Sunsum no, nkyene yɛ gya. Nti wodware nkyene a, ɛma wo kra no nipadua yɛ ogya. Nkyene yɛ naturally ɛyɛ gya sunsum mu. Ɛyɛ gya. Ɛɛ Efua Amereku ase membisa wo sɛ dɛn na wobɛtumi ayɛ de ayi negative energy afiri wo ho? Adede nkuruma, aburo nkuma, na wo deɛ wo deɛ wonya bi kura mpo na bɛtɔ back to sender salt no. Salt no, na fa gu nsuo mu dware. Nneɛma wom. Nneɛma wom. Nhaban a mede yɛ no ne oils a mede gu mu no, ɛnyɛ ade ketewa. Ɛne atuduo nso so ka ho. Ɛne adaneadane nso so ka ho. Nti wo deɛ bra ne bɛdane me. Ɛne ɛme. Ahaban yɛ me no, ɔse me. Ɛdeɛ na bɛtumi ayɛ. Me wobɛtumi asɛe me. Wobɛtumi aku me. Wobɛtumi agu m'anim ase. Gu m'anim ase ne yɛhwɛ adeɛ. Back to sender salt no number no na ɛwɔ screen no so no woatumi atu anamɔ nso a. Obi yɛ bayifo a na wahye ne din no de afra nkyene de akɔgu nkwantanan so ama no wabɔ ne nkwantabisa yɛse nkyene yera ne daa yɛmfa nyɛ hwee bio yɛde gu fam tiatia so na wɔtiatia nipa n'abrabɔ so ɛno ano na ɛtɛm onyimi nkwantanan so yes wabɔ ne ɛno ne yɛfɛ no nkwantabisa wabɔ ne bisa bafan court ɔsi no be Bafan wodi bafanfoɔ kɔɔto a yɛmeeli wo kɔso wo gyɛɛgye ne twe ne to ase epagya ne to ne bɔ wiem ɛde hama ne bɔ adeɛ no so a ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛbeeli no bail nti no mesrɛ wo yɛbɛkɔ mesrɛ wo fa number no wobɛtumi nso atu anamɔ a yɛwɔ Taifa Burkina Bankyease down kyɛ sɛ Voltic foɔ ne hɔ naa wobisa obi a ɔde wo bɛba eh, Kwasiada ɛbɛ yi Sunday anɔpa 9 sharp Na asɔre tuatua so abɔfoɔ mpempem si daa ne daa nyinaa bɛyɛ adwuma papa yɛbɛkɔ mpakyɛw final words. Me final word a meka kyerɛ wɔyɔ eh, Prophet TV atiefoɔ nyinaa ne sɛ bɛyie wɔ hɔnom. Mm. Bɛyie kita tumi. Mm -hmm. Wodi agorɔ ɔbɛsɛe wo. Mm -hmm. Animonyam yɛgye. Mm. Awareɛ yɛgye. Hey. Nka Rebecca ɛne ne ba Jacob ɛngye Esau nhyira ma ne nyɛ yie. Wɔn gye yɛ ma ne yɛ yie. Nti wɔ hɔ a protect wo ho. Ɛnyɛ gyaa wo ho. Na wɔbɛ bayifoɔ bɛtumi asɛe w'abrabɔ asɛe w'abrabɔ a wobɛtena hɔ bɔguama no asɛe w'awie no wɔbɛsɛe w'awie kunkum mma ɛde ahokyɛ ne yare ato ne kunu so no wɔbɛwie no akɔsrɛ bɔne fakyɛ ne nyame ɔde ne bɔne akyɛ ne wowɔ akɔhyɛ mu ɔdɔ protect wo ho ate bɔ ho ban ɔbayifoɔ to ma no so wato bi ama ne no na wɔhunu sɛ yes power day Awurade nhyira me din deɛ World Prophet Gideon Ofori Asiedu dodoɔ no ara frɛ me odum gya taa me a wotutu gya tugu aka ɔsɔfoɔ pɛ dwuma bi yɛ Nyame yɛ adom a dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia stay blessed. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia Looksman eh, you said you are in prison, man of God should pray for you, you are heading to court, please call our numbers after the program na ɔne wo mmɔ mpaeɛ. Nyame nhyira obi biara na deɛ ɔnya adagyerɛ hwɛeɛ, bɛyie ɛwɔ hɔ. Bayie ɛnyɛ atesɛm, ɛnyɛ sene mu, bayie ankasa ɛwɔ hɔ. Papa se obiara fie bayie wɔ hɔ. Sɛ yɛse obiara fie mɔnsɛ ɛwɔ hɔ deɛ a, ɛne obiara fie so bayie ɛwɔ hɔ. Nti ɛnka sɛ me deɛ yɛwoo me wɔ East Legon ne Trasacco, nti me deɛ bayie yɛ dɛn ɛnni me fie. Bayie wɔ fie, me a mede dwumadie mu kyea me, ɛyɛ wo adeɛ nyinaa, Awurabena Nyakoa, Nyakoa Abranoma, Abraham ma me din ne me honam sɛ wɔn a wɔboa me a mede dwumadie brɛ wo. Me producer, me sɔfoɔ, m'adeɛ nyinaa, Pastor Daniel, ɔno na nnɛ ɔproduce ɛnnɛ show no, executive producer alias my camera man alias my editor, Ikeman Graphics, Nyame nhyira wo bebree, me director, M'adeɛ nyinaa kyerɛ sɛ Big Joe Graphics Nyame nhyira wo ate wo timing is on point sɛnea da ne da nyinaa wotumi signal no wo signal no koraa na metu kyɛ ma wo Big Joe Graphics Nyame nhyira wo bebree yɛbɛkɔ yɛda mo ase mo a mohwɛeɛ mo a mode mo comment baeɛ Ama sɛ waa Herbal Center wo se me mmɔ wo din mabɔ wo din Nyame nhyira wo bebree sɛ na wohwɛeɛ Nyame nhyira obia First Lady Baabi a wɔ biara, wo ba, mabɔ me mu ase, mekyia wo bebree, medɔ wo wate, yɛkɔ, dasa nnɛ, yɛbɛsan ahyia, Thursday, see ya, bye. Warrior Prophet TV, ɛhɔ na yɛka sunsum mu nsɛm, yɛka deɛ ahinta.